Ayi servant nti wɔ school no aba no ɔma saa free education nti obi obiara tumi kɔ school no bi nti obi wɔ kurase koraa na otumi kɔ fɛsɛ nkɔ obi wɔ kurase koraa na ma na ɔkɔ no nkɔkɔ yɛ adwuma bebree sisi na ɛbaa wɔyi bia bia no nkɔ kɔ soso no deɛ nti ɔkɔ knowledge no bi nyansa nti wɔtumi akɔ school no kakra nso deɛ kakra ka no no. Nso deɛ no ɔtauto the free SHS. Hello, good morning. Good morning. Pacho, hwan nie? Mede ne Kwaku, mekasa firi Saaba. Wodin ne sɛe? Mede ne Kwaku. Wokasa firi he? Kasa firi Pra. Pra so. Yo, Kwaku yɛbɛba so ae. Ɛsi a yɛfiri Pra so. Ma memfa baako nka ho na me ne nnaduafoɔ ntwetwe nkɔmmɔ aberɛ a Nyarko aborɔnoma atena ase na baabi awu ama no. Hello, good morning. Hello. Good morning, sir. Pacho, hwan nie? Tamale. Tamale, maame ntie o. Nam sɛ bɔkɔ nsɛm na ɔmɔkɔ no. Aha, bɔkɔ. Ahenni sɛm no. Nka anka mpa kyerɛ sɛ me yɛ ne neutral. Ɔmo na mo hwɛ na nka ɔmo fam bi yɛ. Na nka me me dɔ mo na na me dɔ mo na nka wɔtɔ sɛ ɔmo kɔ na ɔmo nya. Yɛ neutral nka mo bɛ na ɔmo fam si ahenni no. Ɛdɛ mo kɔ ntɔkwa na mfaso bi mfaso bi nso no. Ɔmo nyinaa mfiri so na ɔmo fam bi si ne neutral. Big man, ɔman. Ɛmu ma no. Bake, meda ase. Nyako, eh. Yawa. Wode wobɛnya asɛm na court court ɔho. Ɛsi a wote yɛ Chief Justice Saturday nyina ɔmo tena ase na nka nyɛ saa. Nyako ɛte sɛn? Biribi abɔkɔ. Okay. Ma yɛntie wɔ anɔpɛ. Mepakyɛw, Nyadua Herbal Centre yɛ adwuma kuo a yɛde ɔbɔadeɛ no bena habama nnua nhini yɛ adwuma. Esiane sɛ kyerɛw no sɛ yɛnni nnua no aba no na yɛmfa n'ahaban no nsa yareɛ. Ɛno ho anammɔn ara na dɔkta a wasua adeɛ, dɔkta a wɔnim de atu a wakeka no bena habama nnua nhini abom na yɛde ayɛ Nyadua Herbal Mixture, Nyadua MF Mixture ɛna Nyadua MF Capsules. Na wopɛ nnuro yi bi atɔ a, wode w'ani kyerɛm wɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop a, wobɛnya nyadua nnuro no bi biara atɔ. Nea wɔrepɛ no dodoɔ atu nso, ɛmfa n'ani nkyerɛ mu wɔ Imrom Abidjan House, afei ato nso nso Monaco Junction, wobɛnya nyadua nnuro no bi biara atɔ. Mepakyɛw yɛnsɛe bere no, yɛhyɛ aseɛ firi nyadua herbal mixture so. Woyɛ obi a wotie me, malaria ato ahyɛ wo so a ɛreteetee woɔ, w'anum na atoɔ na wontumi nnidie. Mepakyɛw sɛ wote fie yi a worehwɛ me anaasɛ woretie me, mebisa wo sɛ, wo ho te sɛn a sɛn na wobɛgye me so? Obi bɛka sɛ, ɛyɛ ara. Nti wo ara wohwɛ a, Christmas yi a yɛrekɔ akɔdie, na sɛ wode ɛyɛ ara adura mu a, ɛbɛyɛ wo dɛ anaa? Dabi da, ɛmmoa wo. Ɛno nti da daa ne da mɛsrɛ wo sɛ wobɛkɔ akɔtɔ aduru a yɛfrɛ no Nyadua Herbal Mixture. Me dɔfo pa, Nyadua Herbal Mixture yɛ aduro bi a sɛ wonom a, ɛboa tu malaria bi a abɛsoɛ nipadua no soɔ. Ɛboa tu malaria bi ase ma wonya wo fawohodie. Yadeɛ malaria ɛya paa. Yadeɛ malaria yɛ mammɔfoɔ. Ɔyɛ wudini ankasa. Ɛno nti, ɛntena fie na ɛnka sɛ, 'Oh, malaria deɛ, yɛne no ara na ɛteɛ. Deɛ enti a wobɛka saa ne sɛ, nneɛma a ɛma malaria da adi anaasɛ ntontom ka yɛn no, ɛno ara na ɛkɔ so wɔ mantam a yɛteɛ. Gutter bi da baabi a nsuo gu mu a ntontom tae ani ankasa. Nwura bi afu wɔ mfikyiri a yɛnnɔeɛ. Sɛbi efi wɔ mantam mantam. Baabi a yɛtu nwura gu no, Mepakyɛw, mmoa wei nyinaa ɛka bom na apae ntontom. Na ntontom nso dɔre a, nnipa na wɔde n'aniberɛ bɛsoɛ yɛn so. Wɔreka yɛn no, na wɔretwe yɛn mogya, na wɔrema yɛn parasites bi a ɛkɔ nipadua no mu kɔdi nipadua no aborɔ. Na saa parasites no di nipadua no mu aborɔ a, nnawɔtwe mmienu na apue wɔ nipadua no ani. Ɛno na ɛbɛgyaa wo tipaeɛ, ɛma w'anum yɛ wo nwono, ɛma w'ani so biri woɔ, ɛde honam mmerɛyɔ ba wo so, malaria ba wo so na sɛ wosɔre anɔpa a, wo ho dendeenden. Ɛfiri ten hɔ rekɔ no, na asɛ woabubu, na woayɛ hodwoo, woayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ te sɛ bi aberewa kotodwe. Sɛ woretie me a, ɛwɔ sɛ wotumi yɛ den te sɛ machine de twa blocks, na aduru a ɛbɛboa wo yɛ nyadua herbal mixture. Me dɔfo pa, dua yɛ aduro, dua sa yareɛ, dua ma apɔmuden mapa, na dua nso tu yareɛ ase. Edin no yɛ nyadua, ɛyɛ nyadua oo, nyadua. Nyadua herbal mixture aba ama yɛ sɛ yɛnnonom bi na malaria bi a ato ahyɛ nipadua no soɔ no nto n'ase, ɛntwe no mfiri nipadua no mu na nya wo fawohodie. Me dɔfo pa, malaria kum nipa o. Malaria kum nipa ankasa. Ɛno nti obi a ɔte hɔ nom a ɔka sɛ oh, malaria deɛ ne naa na ɛda sɔre no, mekyerɛ wo sɛ wobɔ wura kɔmfoanɔkye a, nnipa dodoɔ no a wɔagye mpa no yɛ malaria ɛhinta wɔ nipadua no mu, mpo deɛ ɛpue yi a wɔbuu n'ani guu so, ɔkɔtɔ aduro biara kɛkɛ sɛ wɔde reka no no, mepakyɛ saa parasite no, sɛ woma no aduro biara kɛkɛ a, na sɛ woahenyan no, na woama n'ahoɔdene kɔ soro, ɛba no sɛ ɔyɛ adwuma no boro sɛdeɛ na ɔyɛ no, ɛyaw no, ɔyɛ no double double. Ɛno nti me dɔfo pa, aduro baako pɛ na malaria parasite no ntumi nnyina ano. Aduro no yɛ nyadua herbal mixture. Nipadua no hia aduane. Sɛ woantumi annidi a, wode ahoɔmmerɛ to nipadua no so. Ɛwɔ sɛ ɔtumi didie na nipadua no nya n'ahoɔden di dwuma a mepakyɛ wo ankasa wopɛ. Ɛno nti aduru a ɛbɛboa wo na ate w'anum na w'anum ada hɔ na woasa nkwan te sɛ aberema watu. Aduro no yɛ nyadua herbal mixture. Honam yaw na ɛreteetee woɔ. Bosome so a na obia ate wo nka woyɛ ɔbaa a, aduru a ɛbɛboa wo yɛ nyadua herbal mixture. Me dɔfo pa gye doctor number no na yɛnte nsi nyadua MF mixture ɛna nyadua MF capsules so. Yɛn number no yɛ 0554 36 56 31, 0554 36 56 31. Dua yɛ aduro. Nyadua MF mixture ɛna nyadua MF capsules ɛyɛ for general well being. Mepakyɛw ɛyɛ apɔmuden mapa. Onipa bi hia asetena pa a apɔmuden mapa ɛwɔ mu. Sɛ wote ase na sɛ wonni apɔmuden, wonni ahoɔden a, wo dwumadie nyinaa ɛka w'akyi. Me dɔfo pa, sɛ wotie me a, obi bɛnya wo a na ɛfiri yareɛ. Ɛno nti ɛnsosɔ yareɛ so wɔ nipadua no mu. Da ne da hwɛ sɛ wobɛma w'ani ako w'apɔmuden ho. Wobɛma w'apɔmuden asom wo bo. Mese obi kura phone na sɛ wopem no na sɛ ɛbɔ hɔnom a, wɔse adɛn sɛdeɛ ɔbɛsi akeka mu ahanhan n'ani no, ne phone kɛkɛ no o. Wode adeɛ kɔ sɛ obi kaa ho a, Awurade asɛ rapture asi, asɛ biribi atɔ ne maame. Me dɔfo pa, na w'apɔmuden no anaasɛ wo nipadua no, mepakyɛw o, w'ani ku ho saa? Sɛdeɛ wo phone som wo bo no, saa na wo nipadua anaasɛ w'apɔmuden no ɛsom wo bo anaa? Mepakyɛw, magazine yɛn repɛ nipadua o, magazine yɛntɔn nsa wɔ hɔ, ɛna yɛntɔn nipadua akɔ a ɛwɔ hɔ. Ɛno nti me dɔfo pa yi, nya asetena pa a apɔmuden wɔ mu. Aduru a ɛbɛboa wo yɛ Nyadua MF Mixture ɛna Nyadua MF Capsules. Wo nso woyɛ obi a wo immune system no ahoɔden no kɔ fam. Ɛno nti yareɛ bi anya akonya bɔ nipadua no mu. Yadeɛ bi rekɔwu a ɛbɛkra wo, ɛnna wo ti, ɔkyena wo hwene, wo nsa. Me dɔfo pa, immune system no ahoɔden no kɔ fam. Ɛno nti yareɛ reteetew. Boost immune system no. Aduru a ɛbɛboa wo yɛ Nyadua MF Mixture ɛna Nyadua MF Capsules. Afei o nso a, ɛnsansan agye wo nantam ne wo nantam abɔ soɔ. Mepakyɛw rashes agu wo nantam ne wo nantam. Woyɛ ɔbaa, woyɛ bɛɛma. Bɛɛma koraa deɛ ɛgu ne bɛɛma no ho a, ɔntumi ntiti nti ɔbɛposa. Ɔposa a na afei ate asi ne bɛɛma no so na fɔn a na ɛrefɔn. Ɔbaa bi nso gyina nnipa mu koraa na ɔretiti n'ahemfie hɔ ɛsiane sɛ rashes agye ne nantam abɔ so. Me nua baa, me nua bɛɛma, wei nyinaa mmoa, ɛno nti aduru a ɛbɛboa wo yɛ Nyadua MF Mixture ɛna Nyadua MF Capsules. Afei woyɛ obi a wayɛ mmerɛ wɔ mpa so ɛnam adwumaden bi nti, ɛnam nnuane bi nti, ɛnam nneɛma bi a wononom kɔ nipadua no mu, asan nso ama wo ho nsuo agyene, bɛɛma na ɛhyɛ nyinsɛn, ɛno nti ɔbaa a ɔka sɛ ɛna me ba me ba no mehwɛ wo din na masere ɛsiane sɛ wo deɛ woyɛ. post office anaasɛ woyɛ wholesale. Yɛkɔfa nneɛma no a na yɛde abɛgu wo ho, ɛberɛ so a na yɛyi atɔn. Barima na ɛwoɔ, ɛno nti barima a ne ho nsuo agyene, ne ho nsuo mu ayɛ ha no, ɔntumi nhyɛ nyinsɛn. Nnuane bi a yɛdie, nneɛma bi a yɛde frafra nnuane no ma nipadua no, ɛmmoa yɛn nua mmarima nom, ɛmmoa yɛn adɔfo no, ɛba no saa a ɔntumi nhyɛ nyinsɛn. Me nua barima, wo ne wo dɔfo di mpa so agorɔ a, yɔɔ na nsuo no aba abɛsene akɔ. Ko akoma to wo yam. Aduro a ɛbɛboa wo yɛ Nyadua MF Mixture ɛna Nyadua MF Capsules. Wokɔ pharmacy shop, chemical shop ɛna herbal shop a, na wakɔtɔ aduro yi bi anom. Wokɔ ne yɛka kyerɛ wo sɛ aduro no asa, na mmom aduro foforɔ no ma ɛyɛ adwuma te sɛ Nyadua a, mepaakyɛw mɛntɔ. Toa so kɔ w'anim na wobɛnya bi atɔ. Edin no yɛ Nyadua. Gye yɛn number no ɛ, ɛyɛ 0554 36 56 31, 0554 36 56 31. Me dɔfo pa, aha na mede wo bɛsi, na mmom mekyerɛ wo sɛ me happy birthday nkɔma me dɔfo bi. Me dɔfo Osei Bonsu aka Bones, wokyerɛ adeɛ wɔ Barekɛse Senior High School, math teacher. Ɛno nti happy birthday ɛfiri me ne me nua Ataa Boatema. Happy happy birthday to you Osei Bonsu. Dasɛnɛ yɛbɛhyia makra mo. Okay, thank you very much. And then, Nyako Obranoma. Papa. Ɔsoro nyɛ oye. Amen. Okay. Meto aso afiri ha. Maame ma Owusu Bɛmpa akɔ aba. Owusu, ne bɔm te sɛn? Nyame ne yɛ di ne yie papapapa. Biribi abɔkɔ deɛ. Oh, Nyame adom, biribi abɔkɔ. Na wo nso ɛ, yɛhu wo akyɛ, yɛte wo nka akyɛ. Wote Kumase na wosee mu saa. Saa ho. See mu saa. He is in charge. He is the deputy director communication. Ɛna ɔsan yɛ ɛyɛ director of communication ɛyɛ Ghana Gas. Ɛba wɔn a Ghana Gas adwumakuo no wɔn kasamafo kɛseɛ ɛne yɛwura ɛyɛ Owusu Bɛmpa. Ɔyɛ Asante Akyem de hyekan nti Dr. Mahmudu Bawumia ɛwɔ Asante mantam a ɔbɔ ntoa yi, wɔn nyinaa bɔ ne kyidɔm. Na ɔse nnɛ ɛwɔ so ɔfa ha na ɔbɛkyia na ɔne Asantema atwetwe nkɔmmɔ kakra. Owusu akɔ aba bio. Ya ɔma hene me me nua megye wo so paa, megye wo so eburu, megye wo so ekurɔntɔ. Sese deɛ wafidie yi deɛ baabia o, baabia sese deɛ wo deɛ wo no ɛdeɛ na yɛ na wokura. Ɛyɛ adom. Na ano baabi a na wɔ na maame hwɛ wo. Sese wakyim ato ha. Nti me me ba me ni choice ɛna yɛwɔ nkran so a ne yɛto ma ne yɛn nsɛm a woka ne yɛto ma ne yɛn. Nti wobɔ adwuma, Nyame nhyira wo paa, wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ. Na mo baeɛ mo nante seɛ no sɛn? Oh, deɛ ɛdi kan mɛkyea Sompa atiefoɔ. Mo atiefoɔ no dɔɔso, akyirikyiri ne bɛnkyɛ. Me baeɛ metie sɛ wofrɛ Northern Region foɔ ne ade. Yɛbɛkyea obiara a ɔtie Sompa. Monkɔ so ntie ha. Na yɛnante seɛ bɔkɔɔ, ɛne sɛ sɛbi ɛnyɛ adɔ. Ɛm sɛ NPP amanyɔkuo frankatuni Doctor Alhaji Mahmood Bawumia, ɛberɛ a NPP amanyɔkuo to aba maa no na ɔbɛyɛ frankatuni a, wahyɛ aseɛ de n'anodisɛm kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛnto aba ma no na ɔmfa ne nsɛm pa mmra no. Ɔrebɔ aporɔ kɔ Ghana ntwirono ne ne ntweaso baabiara. Na wawie almost 15 regions. Na Asante Pumpuni mantam Asante a ɛde Asante a Asantefoɔ na ɛtumi ma mampanin yɛ mampanin a Asante kasa a na Ghana nyinaa baabi awu no na ɛsɛ sɛ ɔde ha na ɛtwa toɔ. Nti yɛwura ɛsii mu a ɛnɛ ne 2 days ɛna ɔbɛduru Asanteman mu a ɔde n'aprɔbɔ ahyehyɛ so a ɔde ne nsɛmpa ɛreto dwa akyerɛ Ghanafoɔ, ɛna yɛn a yɛdi akyire no nso so yɛrebɔ n'akyiri dɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne nsɛmpa a ɔreka no Ghanafoɔ bɛtie na Asanteman atɔ asɛm a ɔreka no na yieyɔ a ɔpɛ sɛ ɔde Ghana kɔ no ɛbɛba so. Nti ɛnɛ wohu yɛn nnora yɛbɔ aporɔ kɔpie mu, yɛ first day yɛkɔpie mu wɔ ɛyɛ Atwima Nkwambiagya Abuakwa ne ne mpɔtam de kɔeɛ ara bɛsi Atwima Mponoa ne ade, na wohwɛ ɛdɔm a apue ba ba bɛtie Dɔkta Bawumia ne nsɛm a ɔde to dwa, ɔhyia nananom ahemfo, Sariki Zongo asɔfoɔ ne stakeholders ɛwɔ all the various constituencies na ɔde wɔn ne nsɛm a ɔka no ato dwa. Ewie a, na ɔman temamufoɔ no nso so yɛabɔ dɔmpem na ɔne wɔn akasa. Ɛno ne the procedure a ɔde ɛyɛ adwuma. Nti ɛfiri hɔ no a yɛkɔpie mu wɔ Offinso North a ɛyɛ Akomadan ne Nkenken so, ɛna ɛno nso ɔde n'asɛm kɔtoo dwa. Yɛwieɛ yɛbaeɛ abɛduru Offinso Kurodua mu, ɛna ɛhɔ nso ɔde ne nsɛm too dwa. Yɛfiri hɔ ɛne yɛba abɛpie Afigya Kwaabere, ɛhɔ nso so yɛde yɛn nsɛm aba abɛto dwa. Ɛnnɛ yi yɛde ani kyerɛ ɛyɛ Manso Adubia ne ne mpɔtam a ɛhɔ nso so no Dr. Bawumia ɛde nti ɔbɛbɔ aporɔ no a almost 15 days ɛwɔ Ashanti Region. Okay. Na abatoɔ no, Amerikafoɔ atoɔ mu deɛ esi adeɛ sɛ Donald Trump huri a ɔno ana ɔbɛdi aba no wɔ America. Ghana December 7th yɛkɔto aba. Nsɛm pɔte pɛ na pɛ na mo gyina so akyerɛ Ghanafoɔ. Sɛ ɔmanhene, mɛda ase. Deɛ di kan paa ehia yɛn a Ghanafoɔ, sɛbio, unprecedented in the history of Ghanaian politics, sɛ ɔmanhene, wo deɛ wadi radio akyi, adi akyi from 1992 abɛsi sɛsɛ bra. Ɛyɛ a na ɛyɛ yɛ sɛ amanyɔfoɔ yɛbɛgyina simpie so ne yɛkasa a, sɛdeɛ ɔmampanin dadaa bi kan sɛ ntorɔ kakra na ade nokorɛ ketewa bi afra no, nti ama timamufoɔ no ɛyɛ a wɔn nyie nni sɛ sɛbio yɛkɔto aba na ɔmampanin ne na abɛdi akyire bɛgyina Ghanafoɔ nyinaa anim ɛde nkotosrɛ ne adesrɛ deɛ nyinaa di akyire bi. Ɔmanhene, 2016 akyɛw pa yɛde ma Akumasefoɔ, Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne Dr. Bawumia, sɛ monto aba no ma yɛn na moto ma yɛn a, yɛbɛma mo nkwalaa ne mo mmɔfrawa ɛyɛ a wɔn school free education yɛde bɛba. Yɛpaa wɔn twɛw, ɛkan ebu nkotodwe. Nana Akufo Addo kan yɛ nsɛm bebree pie wɔ Ghana ha. Dr. Bawumia nom ebia efiri SHS mede bi koraa yɛ ayi a meyɛ ho ayi wɔ TV so a wohwɛ a metwa ɛbrɛ no, saa berɛ no nneɛma a wɔn kekaeɛ. NDC amanyɔkuo ɔmampanin dada John Dramani Mahama sɛ ɔne n'apamfoɔ, first person ɔba abɔnten ne yɛfrɛ no Lee Ocran a ɔyɛ Minister for Education at that time, ɔse it is impossible, agye sɛ communist eyi time koraa na communism wɔ hɔ koraa na wɔn koraa ntumi ampractice free SHS. Nti ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ hurodohwiadasɛm bi a Ghanafoɔ ne NPP ne Bawumia ne Akufo Addofoɔ yɛka a yɛkɔfa sika no wɔ hen ne yɛde aba bɛyɛ saa free SHS na ama Ghanafoɔ nkwadaa atumi akɔ school free. Ɛyɛ adeɛ a yɛmmɔ ntogu koraa. Lee Ocran o interview Kwasi Pratt ne interview no wɔ video no wɔ hɔ. Afei deɛ adeɛ kye yɛn nsi hɔ a ne yɛ ma mpanin John Dramani Mahama, first one ɔkɔgyina Ahyɛaman ɛna ɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ saa FQ program no a yɛyɛ yɛ 10 year program a yɛyɛ nkora no, yɛnhu yɛkyi titi ɛna nka mpɛ sɛ yɛaba abɛyɛ free SHS na saa FQ ɛyɛ university basic, universal basic education no, yɛntumi nsɔ fulfill yɛ sikasɛm ne nneɛma a ɔyɛ no. Ɔno n'aban no koraa no, ɔmo ntumi nyɛɛ na ɛbɛyɛ dɛn na aban bi aba sɛ ɔso ɔno nso ɔba abɛyɛ free SHS? Ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ possible. Owieɛ no ɛna ɔkɔ gyina Central Region. Ɔmanhene n'asɛm a ɔka ne sɛ obi yɛ ɔmampanin na ɔno se ɔno ba aban mu a, obetumi de aban sika anaa ɔman ne sika de ahwɛ nkwalaa free a oyusu Kwasi Kɔkɔɔ borɔfo na maame repeat ne bia wode ɔte Twi pa wobɛtumi akyerɛkyerɛ. A whimsical promise of a desperate politician, yɛka ne sɛ wɔ Twi mu. Sɛ amanyɔni a ɔpere sɛ ɔbɛnya tumi nti no, ɔhyehyɛ bɔ bi a ɛyɛ ɛbɔ no ɛyɛ hunu. Ɛbɔ hunu a ɛyɛ hurodohwiadasɛm a biribi biara anim a ɔbɛtumi aka sɛ ɔno no adwene mu no, dwɔmaama adwene mu no, ɛnyɛ adeɛ a obi se ɔbɛdi mampanin ɔbɛtumi ama Ghana school nkwadaa akɔ school free wɔ secondary school. Ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ possible. It's a whimsical promise of a desperate politician. Wayɛ desperate akyɛ. Sɛ wopɛ tumi wopɛ tumi nti no, Bawumia ne Akufo Addo ɛpɛ tumi nti wobɛkeka nsɛm bi, nsɛm hunu bi akyerɛ. Yɛwieɛ no ɛna aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Felix Ofosu Kwakye na ɔyɛ deputy minister, sɛ ɔkae no a, ɔno nso kɔtena Joy FM sɛ it's a balderdash. Ka sɛ biribi yɛ balderdash a, kyerɛ sɛ ɛ adwene ɛni adwene mu, adwene ɛnyɛ adeɛ a unthinkable sɛ wobɛtumi abɛgyina wabɛka kyɛ Ghanafoɔ sɛ Wobɛtumi ama Ghanafoɔ sukuu nkwadaa akɔ free na ɛyɛ vote buying gimmick. Wɔn pɛ sɛ wɔn tɔ amanfoɔ. Yɛtɔ amanfoɔ vote nti no ɛne yɛkeka saa. Ɛneɛ nsɛm no bebree radio presenters ɛma Akufo Addo kɔtenaa BBC ɛma yɛbusaa no ɔkae sɛ ɔbɛnya sika no yɛde tumi ma no a ɔno ara na nim baabi a ɔbɛnya sika no. Leadership is about how ayi. Ɛnora Yɛwura Bawumia de saa story line wei nyinaa too dwa na ɔka kyerɛ Ghanafoɔ. Nti ɔmanhene, mesi so dua na maka sɛ Ghanafoɔ nya awerɛhyɛmu wɔ NPP mu ɛsiane sɛ yɛkaeɛ no yɛde ɔseɛ yɛ ɔyɔ ɛma September 2017 a Ghanafoɔ mo adaworoma Asanteman mode tumi maa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne Doctor Bawumia no yɛde ɔseɛ yɛ ɔyɔ. Free Senior High School yɛde baeɛ yi, ɛnɛ adanseɛ bebree aba ama Ghana foɔ redi ho adanseɛ ama mo, me maame nom, me maame, me nua mmaa nom, me maame nom a wɔtɔn tomatoes ɛwɔ ɛwɔ eh, Kumasi Kejetia, bayerɛfoɔ, ntomafoɔ, mo nananom ne mo mo adehyeɛ, asɔfoɔ a moka sɛ atikyafoɔ ne mpanimfoɔ bebree, apolisifoɔ. Mo nananom ne mo mmanom ɛnɛ bebree no abenefit from free SHS. Ɔman yɛn. 5.6 million. 5.6 million. Ɛnyɛ nipa ketewa a ɔman yɛn ɛnɛ yi nsakraeɛ a ɛde ba Ghana future no ɛno na ehia ɔman yɛn. Aburokye yɛ ɛtra aburokye da no aburokye nya aburokye sɛ biribiara o. Ɛyɛ education is the foundation. Ɛno na asakra ama ɛnɛ Ewiase ɛnɛ yi Akufo Addo ne Bawumia nyɛ nnɛ na yɛbɛhunu o. 10 years time, 15 years time, you will see sɛ obi a na ɔte ɔtwe bɛwe atɛ. Akwadaa no a na ne maame no mu ɛni hwee na ɔnante 18 miles ansa na sɛbio watumi akɔ afuom aba no, ɛnna akwadaa no atumi aba Prempeh College, and you are telling me, ɔmanhene, sɛ free SHS no ɛso nni mfasoɔ. Ɔmanpanin dadaa bɛka ama nnɛ yi ɔno ara sɛ atwa ne ho sɛ obi a ɔbɛka sɛ ɔsɛ ɔbɛtwa free SHS mu biara no yɛnsi ne hoo. Deɛ yɛ deɛ yɛka ne sɛ deɛ ɔse ɔbɛwe koraa wawe koraa da no sɛ ɔse ɔde kɔtɔ bɛma no a ɛbɛyɛ dɛ na ɔntumi nweɛ. Yɛwura Bawumia ka sɛ free SHS no ɔno ne na ɔnim n'akadeɛ, ɔno na ɛyɛ the sitting vice president a wɔn introduce this all important policy a yɛde aba. Nti yɛbɛsrɛ Asanteman ne Ghana man sɛ yɛsrɛ sɛ adwumadie a yɛde abrɛ mo ne new policies a Bawumia pɛ sɛ ɔde ba na ɔprotect free SHS a NDC foɔ nye nie na wɔn sponsor 18 adverts so na wɔn ayɛ na wɔn sponsor 18 adverts. Baako koraa deɛ mapa no de ne nneɛma no kɔduru hɔ kɔduru sukuu mu hɔ na teacher ni ne se ɛyi wɔn ni classrooms ni ɛyi a wɔn de bɛyɛ nti no ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ntoro bi na yɛtwa ɛna NPP foɔ yɛsi kwatere kwa so ɔbɛma ntoma atie ne din ne yɛayɛ advert no na nka yɛ bɛyi na nka mede bi bɛbrɛw na wabɔ na amanfoɔ ahunu nneɛma a ɛkɔɔ so wɔ yɛ man yi mu. Ɛnɛ yi wohwɛ TV so ne radio so a NPP nsɛm a yɛaka nyinaa NDC foɔ yɛ ho advert. Ɔmampanin dada Mahama ne nsɛm a ɔka no radio so ɛka yɛ policy no ɔturanturam yɛn. Bawumia se ɔba abɛtrain almost 1 million Ghanaian youth on digital training. Ɛnɛ ɔman yɛn new paradigm shift a ɛkɔ wiase nyinaa ɛyɛ digitalization. To obi ka sɛ obi dwane afiri economy ho a, economy no digitalization is the backbone of any economy in this world. Eti so obi so or shift to the Ghanaian economy into that level a onim deɛ ɔka nneɛma a ɔpɛ so ɔhyehyɛ ɔman Ghana ma ɔman Ghana tumi kɔ nkan nyinaa. Ɛyɛ ana NDC foɔ sɔre a ɛna Bawumia ɔbaayɛ wadi ntura akyerɛ Ghana foɔ wayɛ sei. Ɔman hene, despite all just when you talk about the economy a yɛka ho asɛm yi a yɛkɛn before COVID-19, truly and truly, all the economic indicators a Bawumia kaeɛ nyinaa, single digit inflation 2017 to 2020, you saw these economic indicators. NDC wɔ aban mu na debt to GDP was 3.5 minus COVID to ayi koraa no. Ɛnɛ yi economy GDP ɛkɔ sɛn? Waa wobɛtumi attest to the fact sɛ your worst case scenario in managing the economy no, Bawumia is better than the NDC in anywhere, any sector of the Ghanaian economy. Ɔman yɛn yɛabɔ yɛn ho mmɔden na emom no sɛbi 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 mprɛduasa. Akufo-Addo, I've always said, ɛne Bawumia ɔmo administration first term was the luckiest, the second term was the unluckiest situation that they find themselves. Ɛnɛ yi America wotie economy no wohwɛ a ɔmo de abɛto hɔ sɛ monhwɛ economy no, how did you manage the economy, how did it go? ne ho nkorɔ ne ba ɛna wɔn de ka sɛ America of all economies koraa no, wɔn hu wɔn akyi titi. Nti deɛ yɛka ne sɛ Ghanafoɔ mmoa na yɛn mmoa Doctor Baud Bawumia ne nhyehyɛɛ pa a ɔde brɛ Ghanafoɔ ɛne nneɛma a ɔpɛ so ɔde ba na Ghana ɛnɛ yi yɛn nuanom a ɛwɔ Ɛkra nneɛma a yɛka sɛ nneɛma boa yɛ den duty John Mahama ɛkɔ auction the whole Tema port ɛde maa ɔkwabrane a ɛnɛ yi watɔ no fofoofo a ɔde atwa mene boɔ abrɛ Ghanafoɔ ɛnɛ duty akɛseɛ a yɛtua no Doctor Bawumia nso ɔba a ɔbɛma yɛ flat duty a ɛnɛ ɔmahene duty no wokɔtɔ adeɛ firi baabi na ade ba a sɛ wonim sɛ wode adeɛ no reba spare parts foɔ yɛ nuanom a ɛwɔ yi wobɛtua ebi a 10,000 Ghana wonim sɛ Woahyehyɛ wo, woayɛ wo projections, na woba a, sei na wobɛtua. Nyɛ sɛ woba abɛduru port na yɛabɛka akyerɛ wo sɛ bɛtua sei ne sei. Doctor Bawumia sɛ ɔbɛte so ama no ayɛ sɛ Togo na smuggling no agyae. Ɔman hene, wo ani tua sɛ nnɛ obi asɔre na Togo, eh, Togo duty yɛ, Togo duty yɛ. Doctor Bawumia se ɔba a, ɔbɛ make sure sɛ yɛ duty no will be lesser than even Togo. A waka. Waka nso so na ɔbɛyɛ, na ɔde ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ, na waka na wadi so. Ɔse ɛnnɛ yi sɛdeɛ moral ɛyi morality in society akɔ fam no, ɔde tumi bɛma yɛn nananom ahemfo, na ahemfo no atumi ateki certain decision, because nneɛma bi wɔ hɔ a ɔmahene yɛka no tie susu ano na ahemfie atumi siesie asɛm o, ɛma nneɛma tumi kɔ nkan. Yɛatoto yɛn nananom asawora ama society no, obi ba koraa wontumi ntea no. Nneɛma bebree wɔ a ɛrekɔ so a ɔmanhene ne nyinaa no ɔsɛ ɔbɛyɛ ho adwuma na ɔde eh, tumi no bebree Chieftaincy Act no ɔbɛyɛ nsakraeɛ wɔ mu na nneɛma atumi akɔ nkan. Ɔsɛ mo akwan akwan a yɛyie ɔmanhene yɛbaeɛ unprecedented in the fourth republic aban bi anu a wɔayi akwan ɛkyɛn NPP aban the fourth republic yɛyi akwan yie. Nneɛma a yɛayɛ atumi de aboa ma nneɛma atumi kɔ nkan. Ebi wɔ hɔnom a deficit wom, but wohwɛ mu paa kwan a NPP aban ayie ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛkaa sɛ ɛɛ sɛ moto aba ma yɛn a, teacher training and nurses allowance yɛbɛ restore. John Mahama baeɛ ɔtwaam teacher ni a wakyerɛ adeɛ wɔ Ɔtwe Bɛwe Atɛ for almost 6 years na yɛtua ne sika 3 months. Wopɛ wo mpɛ wo bɛgye ne saa, wopɛ wo mpɛ wo deɛ ɔma ama bɛhwɛ w'anim aka kyerɛ wo sɛ ɔma yɛn wɔ ha wodi ho adanseɛ. It happened in this country. Na me deɛ ɛyɛ a na adwumayɛfoɔ nam ɔmo yɛ mmoawa sɛ COVID-19 baeɛ wokɔ Kenya, Tanzania ɛne other Eastern African countries a government still owe public sector workers because of COVID-19. Da so deɛ ɔmo ka. Ɔde ɔmo ka. Ɛnɛ yi ɔman hene Ghana ha sei COVID baeɛ adwumani bɛn na ɔbɛka sɛ n'akatua ka mu under Bawumia Akufo-Addo government? Obi a yɛtua obi aka ɛsan de nsuo ne electricity saa pay mo so free, ɛsan kyekyɛ aduane fumigate abɔnten. Ɔman hene wei nyinaa kɔɔ so ɛwɔ Ghana ha. Enti deɛ ware kora pɛɛ no ɔsɛ wode ɛyi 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 kɔtɔ ma na no ɔntumi nwie. Yɛbɛsrɛ sɛ free education no ehia sɛ Ghanafoɔ bɛbɔ ho ban na yɛtumi ako akɔ yɛn anim na ɔba daakye yɛbrɛ a yɛbrɛ nyina ɔman hene wote ha yi a wobrɛ nyinaa yɛ ɔma o ɔma future tumi maame nom ɛno ne adeɛ a yɛbu yɛn nkotodwe ne yɛsrɛ sɛ monhyɛ NPP animuonyam na yɛn protect the legacy. Ɛnɛ yi wote hɔ sɛ ɔman hene wo identity a wode to hɔ sɛ Ghanaian. Mekɔduru New York na makɔwura shop bi na mekɔtɔ adeɛ ne yɛsi wɔ ID wɔ na megya me passport hɔ na metum bɔtom yi me Ghana card to hɔ a ɔmo de hyɛ mu ɛfaeɛ ɛyi me bibia bae. I was shocked. Ɛnɛ biribi a wobɛyɛ biara Dr. Bawumia se Ghana card no ɛna ɛba bɛyɛ the pivot of our day to day life and it's building the foundation for Ghanaian economy no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi a wobɛyɛ biara no aburokyire sɛ wokura wote hɔnom na woni social security card anaa woni national insurance card NI. Mekae sɛ menkɔla bere mekɔɔ London na mekɔyɛ adwuma na woyɛ student na sɛ wokɔyɛ adwuma wɔ McDonald's Sɛ wode obi na NI. nkuta NI a wontumi nyɛ adwuma, wontumi nyɛ hwee. First thing yɛbɛbu sa woyɛ NI and ɛno ne system a ɔbuild a Bawumia build this system. Ɛnɛ driving license wowɔ hɔ na sɛ woyɛ DVLA wobɔ driver no bɔ na sɛ wo car no MOT ni ho a ɔbɔ hashtag biribi biribi na ɛbɛgu ne phone so a polisifoɔ tumi hu sɛ car wɔ insurance ne ho. Ne nyinaa yɛ Dr. Bawumia. Mobile money interoperability a yɛka, amanfoɔ fo sɛ yɛ agodie. Ɔman yɛ ne first no, anka wokɔyi sika ma wɔfa asefoɔ a, wobakɔgyina bank. Ɔman yɛ ne wawie adwuma sɛ ɔkɔ rest na wo prepare for the next day na wogyina bank no ato line. Ɛnna ɔman yɛ ne tumi kɔ ne bank account so na wayi sika wode ato MoMo so de ama ne nuabaa ɛwɔ baabi. It is so easy and life is so easy. Ɛno ne amammuo papa a yɛka ho asɛm, ɔman hene, na yɛde akɔ yɛn anim sɛ Dr Bawumia no suade ho a ɔpɛ sɛ ɔde boa ma Ghana tumi kɔ n'anim no. Ɛno na yɛsrɛ yɛ maame nom, yɛsrɛ yɛ nuanom, yɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ monto aba pa na monto aba ma Alhaji Dr Mahmood Bawumia. Ɔno pɛ ɛne obi a obɛtumi asesa Ghana. Na sɛbi ɔman hene, yɛkɔto aba na ɔyɛ mampanin na bɛka asɛm akyerɛ yɛ a, wosɛ nkokɔ nketenkete, nkokɔ nketenkete na wodi kosua kakra na wagye nkokɔ kyɛ sɛ na wonim. Ɔman hene, ɔman hene dwɔmaama ne nsɛm a ɔkeka no ɛyɛ na mo no, ɔman hene, ɛm sɛ monya ntake mo pay attention to Dwɔmaama as a person. With all due respect, monkɔ reading the first coup d'etat book no. Wokan book no from head to toe, meekɔtu baako, page 139, page 139. Ɔse ɔno ankasa ne family foɔ nyinaa yɛ atorofoɔ. Dwɔmaama na ɛka ho. Ɔsɛ ɔno ara ne family, ne maame ne ne nananom ne ne nana kanso, ɔmo nyinaa yɛ atorofoɔ. Now let me paraphrase that for you. Me we are na conclude with ɔno how he describe himself in his own book. Ɔse colonial time no na commissioner no, ɔmo wɔ Damongo na ne papa no wɔ na commissioner no ba ne nana fie yiwu pewura. Ɔsɛ wa pewura ɔbaayɛ no, ɛna ɔba abɛbusa sɛ nkwadaa bebrebe egu wɔn compound hɔ no, yɛpɛ sɛ yɛde wɔn kɔ school na wɔn kɔ sua deɛ. Colonialist foɔ no pɛ sɛ wɔn de wɔn kɔ school, tɛ ɔbaa ɔbɛbusa ne nana no sɛ nkwadaa no a wɔn gugu ha no, nkwadaa no bi bɛtumi akɔ school. Ne nana no ɛka kyerɛ colonial master ne sɛ anaa commissioner ne sɛ nkwadaa no nyinaa no, wɔn nyɛ ready sɛ wɔn bɛkɔ school na wɔn nhia sɛ wɔn bɛkɔ school. Na ɔno John Mahama hu sɛ ne nana no boa na ne nana no taa twa ntorɔ na ɔretwa ntorɔ akyerɛ wɔn because ɔmpɛ sɛ ne nananom biara bɛkɔ school. This is John Mahama for you, and he described his own grandfather in his own book, page 29. Adeɛ baako a ɛyɛ a na sɛbi mempɛ sɛ mɛka ho asɛm because I don't want to descend, but he will always describe himself in a manner that ɛyɛ me nwanwa. Ɔse ɔno osi adi na ofiri so no, ɔkɔ secondary school Tamale no, otumi wia ne ho ne ne namfofoɔ ɛkɔfa ne papa sika ɛde kɔ disco na ɔmo akɔ we nsa. Page 29, My First Coup d'Etat. Ɔmo we nsa na ɔmo abo na ɔmo aba fie. Curfew kyi ɔmo koraa na ɔmo aba fie. The next day no, they don't know what tomorrow will bring. They enjoy themselves, make merry, drink alcohol and borrow their father's car to go and enjoy in the disco. Nti wohwɛ a, 24 hour economy, he mentioned a discotheque in it and he mentioned issues to do with alcoholism a yɛka fa ne ho ne adeade no. Ɛyɛ some of these issues that they've mentioned it. Ɔno ara ne teacher yɛsɛ yɛma ne homework a ɔnyɛ, yɛma ne homework a ɔnyɛ. Page 68, ɛna ne teacher describe no sɛ that boy Dramani, his life is like riding a bicycle from a hilltop, descending from a hilltop with no brakes. Ɔno ara ne teacher, that boy Dramani, descending from his character is like a bicycle, riding on a bicycle, descending from a hilltop with no brakes. My First Coup d'Etat book. Nti mama yɛn mɛbrɛ obi Amazon kɔtɔ bi na kan wokan a, wobɛhu the character who wants Ghanaians to entrust the destiny of his country into his hands. No wonder, no wonder sɛ ɛyɛ na amanfoɔ bi me baabi a mekɔtena ɛ sector hɔ no, mehu deɛ kɔɔ so hɔ sɛ as a leader you went and signed the most expensive gas contract in the world, the whole world o. Matena baabi dabi nyɛ Ghana Gas, Sankofa gas deal a ɛnɛ yi Ghanaian na ɛbobɔ n'ani prɛprɛ no, ɛyɛ because of Sankofa deal. Ghanafoɔ nim take or pay. Ɔsign contract no $10 per MMBTU. Jubilee Oil Field, ɔmo supply gas a Ghana Gas yɛfa no a, yɛfa no 0.9 cent per MMBTU. John Mahama nko akɔ sign Sankofa deal, ɛyɛ gas contract, ɛyɛ take or pay. a ɛsɛ yɛfa gas no firi ɔmo, yɛpɛ o yɛmpɛ o no, ɔsan no $10 per MMBtu. Gas contract bia ni hɔ wɔ wiase mu a ne boɔ ɔden kyɛn saa gas contract no. Wrap it up, mami, na mentɔ me. Dɔmahene, saa nipa wei, wode tumi hyɛ ne nsa a, sɛn na wo expect the Ghanaian people to see? This time round, he's not even coming for another 4 years o, he's coming for only 4 years. 4 years deɛn na ɔbɛyɛ maa Ghanafoɔ? Ghanafoɔ, mo amofa nto nsani ani na mo nka. Ɔsi free SHS not possible. Adwumayɛfoɔ ne ntumi ntua mo ka, mo da sum mu kabii for 4, 5 years. Me ame nana nana du asabre, me wɔfa ɔto a nananom wɔ nseɛ do Suntura so hospital, ɛyɛ NPP chairman for Asante Akyem no, ɔfo nim no. Nana Asabre yɛ me wɔfa, ne maame nua bɛrima panin no, onya heart attack, yɛde ne kɔ Suntura so hospital. Me wɔfa, ɔmo kɔɔ, yɛsɛ yɛdum light wɔ hɔ, yɛde ne bɛduru Ɔkɔmfo Anɔkye kwan mu na ɔwuyɛ. Nti me deɛ, yɛka dum so ho asɛm a, John Mahama, mempɛ sɛ mɛte ne din koraa because or destroy families or destroy businesses. People died for no reason. Businesses collapsed in this country. Most of the business, almost about 100,000 businesses, move kɔ Liberia ne Cote d'Ivoire ne other countries. Opa, check the statistics. It happened in this country. Eti adan mi nwanwa so onya akokuduro sɛ ɔbɛka Ghanaian economy ho asɛm sɛ ɔno no bɛtumi solve the economy of this country. Yes, we made mistakes as a party, he accept it, but John Mahama cannot compare himself to the leadership of Dr. Bawumia Akufo-Addo administration. All right. Nti ɔma yene deɛ yɛka ne sɛ yɛdeɛ yɛkotodwe gu fam, yɛpa yɛ nananom ne yɛ nuanom kyɛw sɛ obi a wɔ Kumase Asanteman mu a wopɛ sɛ mpuntuo ba wɔ abrabɔ mu daakye na wohu daakye papa wɔ Ghana pɔmpɔnso a yɛpɛ sɛ yɛduru no, yɛduru no, mɛserɛ sɛ abatoɔ berɛ no duru so a, frɛ wo nua, ɛntena fie o, sɛ nka sɛ 2008 Kufuor time ɛne yɛbu afu, yɛnkɔto aba, ɛna sei, ɛna ho ahwan, ɛna Kwasi Basahye adeɛ ne ne nkurɔfoɔ san baeɛ, ɛna mobɛda asum mu, muhu deɛ si yi o. Na nka Asanteman sɔre kɔtoo aba a, anka ɔma hene anka ba na akɛkɔ yɛ anim, nka free SHS ayɛ kora ma sɛ sɛ yɛde drones nam wiem o. Kɔma hene woba adwuma yi, nkɛ sɛ sɛ wode wode sɛ wokɔ sɛ woanya ako a, nkwadaa no yɛ drones wɔ hɔ sesei. This is the kind of leadership that we want, a new paradigm shift. Nti mɛsrɛ me nuanom Asantefoɔ, yɛn nuanom Kumaseman ne Asanteman sɛ yɛnsɔre waka ne yɛnkɔto aba, na menim sɛ Asanteman to aba agye twiri de kɔto aba ma NPP a, we are in government and we break the eight. Nti yɛbɛde obi ase, polling station executives, partyfoɔ, yɛn nuanom a mowɔ hɔ, yɛn nuanom a monyɛ mo adwene, yɛbɛsrɛ mo sɛ monyɛ mo adwene na sɛbi NPP sɛ woanya hwee koraa ma ɛkora COVID-19 baeɛ, mohu amamuo papa Akufo Addo ne Bawumia de maa yɛn fellow Ghanaians, awerɛkyekyerɛ ne nkuranhyɛ leadership a yɛshowyɛ ɛkyerɛ Ghanafoɔ biribi papa. Sɛbi o, ne yɛatɔ ba ha o, ne yɛnim deɛ ɛkɔ o, yɛse yare bɔne bi aba, yare bɔne aba. Ɔma hene, me ne wo mmienu na me ne wo kasa, yɛsɔre anɔpa, yɛhunu yɛ yɛhunu deɛ yɛnyɛ hyɛ dɛm na Akufo Addo de akokoduro bɛgyina Ghanafoɔ anim kasa kyerɛ Ghana, Ghanafoɔ mo nya abotɔsɔ mu, me na meyɛ mampanin, me na meyɛ the captain of the ship. When the storm was difficult, yɛnim sɛ yɛde ayi kate ahwene o, sɛ yɛyɛ dɛ yɛ ɔman hene, ɔman hene, Ghana yɛ biribi basa. Ghana was the first leading country a yɛ practice contact tracing, sɛ obi anya COVID-19, yɛ tracing akɔhwɛ baabi. United Nations copied from us. That is a good leadership Dr. Bawumia Akufo-Addo showed. COVID-19 aduane a ɛkyekyɛeɛ, fumigation, yɛhwɛ ma Ghanafoɔ aduro yi, yɛn nyinaa yɛtumi wɔ obie ma yɛn ho tɔɔ yɛ. Ɛnnɛ yi ɔman Ghana ma mo yɛn nkɔnum awerɛfi suo, ma mo yɛn nkɔnum awerɛfi suo, ma mo ma yɛwerɛ mfi sɛdeɛ John Mahama ne NDC foɔ se yɛdeɛ yɛyare awerɛfire na wodeɛ Ghanafoɔ deɛ ɛduru abatoɔ no a, deɛ ɛbɛka biara no na mode yɛ adwuma, na yɛhunu sɛ amammuo papa ne daakye papa bi wɔ hɔ. Ɔma yɛne mɛda ase. Meso meda mɛda ase ase. Sɛ ɔma makwanya. Ne din ɛde Owusu Bɛmpa, ɛna mote sɛ ne nkɔmmɔ no, Tony Zak. Ah, na ɔma yɛne ma mewie no 20 seconds, 20 seconds. Mɛsrɛ me nuanom Asante Akyemfoɔ hɔ na mefiri sɛ lawyer Andy Appiah-Kubi, bɛrima ba a watumi agyina nsuo mu atumi apam Fulanifoɔ na ɔma yɛn wadi akyire ɛberɛ a na wɔ baabi wohwɛ sɛdeɛ na Fulanifoɔ kum yɛ busuafoɔ. Raping of women ne ade. Papa yi baayɛ. Nsɛnkyerɛnne a ɔde aba no, ɛnɛ yɛkɔtena ase a, na ɛneɛ mmabunu bi yɛma mo kakra a, na yɛakɔgyina baabi ɛna me nua. Politics is a serious business o, sɛ wonim. Nti mɛhyɛ da aba. Nata hyɛ da bra ne yɛntwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ Asante Akyem asɛm no. Ɛna me ne Tony Sackfoɔ ntwetwe nkɔmmɔ. Eh, me nua maa no mo ho te sɛn? Biribi abɔkɔɔ. Aha. Nanso ɛwo so ho te sɛn? Yes. Tony Sack, monka gya nso mma ma anɔpa yi. Ae, anɔpa yi deɛ eh, yɛda Nyankopɔn ase sɛ wama yɛ akwanya foforɔ na yɛbɛkyea atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa anɔpa yi. Baabi a wɔ biara a wohwɛ yɛn na wotie yɛn, ɛyɛ Tony Sack ne Property Electronics na yɛaba wo nkyɛn anɔpa yi de nsɛmdɛ rebrɛ wo. Na nsɛmdɛ no ebi ne sɛn? Nsɛmdɛ no ne sɛ yɛn mega promo no ahyɛ aseɛ. Yɛde yɛse Christmas has come early, ae, Bronya aba ntɛm. Yɛde Christmas promo no rebrɛ wo um, from Yɛ startee last week to Christmas. Yɛ deɛ yɛ ne yɛka sɛ yɛyɛ promotion a na ɛsɛ wahu sɛ ampa promotion papa bi na ɛrekɔ so. Yɛ na yɛyɛ promotion ma afoforɔ di akyire. Ɛfiri sɛ sɛ yɛka sɛ yɛate so a na yɛate so paa. Yɛte so no nso so yɛma nneɛma papa a ɛntwe kanea. Ae, ɛntwe kanea nanso so ɛyɛ papa a ɛbɛtumi akyɛ ama wo nananom ne wo mmanom nyinaa a use bie. Mesrɛ wo, sɛ wopɛ ɛɛm fridges, ɛɛm washing machines, air conditioners, nnoɔma a wohia wɔ fie sɛ ɔbaa anaa barima na aboa wo wo daa daa asetena mu nyinaa no, Property Electronics, yɛne Tony Sack ɛɛm ɛɛ yɛ yɛwɔ hɔ sɛ yɛbɛsom wo som pa. Mepa wo kyɛw, medi kan de location ne numbers no ato dwa. Mesrɛ wo hyɛ no nso. Location ɛne numbers no. Mesrɛ Kumasi yɛwɔ SD Karan building no ɛyɛ Ɔyerepa FM akyi hɔ nom ara ɛhɔ yɛ Tonisac Enterprise Tonisac Enterprise ɛna yɛwɔ New Melcom opposite hɔ Pioneer old building no yɛne Pioneer ɛna ɛhyɛɛ wall fence wall ɛhɛn mepa wo kyɛw Ɛmma obiara mmɛka nkyerɛ wo sɛ me property electronics showroom no nie. Yɛnni abɔnten. Yɛwɔ building no inside. Seesei adum buildings no dodoɔ no ara yɛde shops no ahyehyɛ inside. Mepawokyɛw, bra saa aborosan no a ɛyɛ kɔkɔɔ ne tuntum, ɛyɛ asɛ tiles na ɛwɔ ho, ɛyɛ kɔkɔɔ na tuntum. Mesrɛ wo wura efie no inside, wobɛhu sɛ property electronics wɔ inside hɔnom. Wobɛhu yɛn ahyɛnsodeɛ no wɔ abɔnten, nanso wura efie no inside. Ne berɛ mu. Wo ba nso so no woanhu sɛ onipa no hyɛ property ataare a, mesrɛ wo ɔmfiri asoɛeɛ. Obiara a ɔne wo bɛkasa biara sɛ ɔfiri property asoɛeɛ no ma hunu sɛ ɔhyɛ property ataare. Mesrɛ wo wɔ Kumasi a bɛfrɛ 0244 11 92 36, 0244 11 92 36 anaa 0204 29 24 24, 0204. 29 24 24 mepatwo Sunyani yɛwɔ Kokobod runabout mepatwo Brekum Techiman Kyira Kenyase 1 and 2 Duaya Nkwanta nkuro a atwa Sunyani ho nyinaa ahyia mepatwo bɛkɔ Kokobod runabout no hɔ aa runabout no so aa OA travel and tour no opposite first ne yɛ yɛ yɛfrɛ baabi Rex ne opposite hɔ aa wode woba a wobɛhu sɛ Property Electronics yɛn showroom kɛseɛ paa ɛwɔ hɔnom mepatwo wowɔ Sunyani nso a wobɛfrɛ 0273 260606 0273 260606 Yɛse yɛastate promotion no, mesrɛ wo baabi a wote me nka biara no, anɔpa yi tu mmirika no bra property na nkurɔfoɔ regye wɔn deɛ, woanhwɛ a bɛba no ne nnoɔma a adeɛ anka wɔn ani da so no, yɛ running out of stock. Mesrɛ wo ɛmma obiara ɛnnaadaa wo, ade papa no a aba kurom no ɛno ara ne property. Mesrɛ wo woyɛ whole dealer a, ɛɛ wholesale dealer a, mesrɛ wo bra Yɛasoɛyɛ, yɛwɔ very good deals ɛna we are running a special promo on yɛn air conditioners 1.0, 1.5, 2.0, 2.5 mepaakyɛw ne nyinaa special promo ɛɛkɔ so ɛwɔ hɔ nom na ma menka air conditioners no ho asɛm kakra nkyerɛ wo ɛyɛ 410 gas ɛna ɛwɔ mu ɛɛ ne pipes no nyinaa yɛ copper anti corrosive mesrɛ wo yɛ air conditioners no yɛ yɛ building it to that standard ne sɛ Erm Energy Commission asan aseɛ ama yɛn a rate yɛn stars no high paa ɛfiri sɛ ɛyɛ papa. Nti mesrɛ wo bra yɛasoɛyɛ, woyɛ eh air condition specialist, air condition technician anaasɛ wotɔn bi a, bra we have very good deals for mo nso so. Nti eh me ma me kasa nwa, mɛgyae ama me sister Erica na ɔde afa yɛapɔmuden nsɛm no ho na Meda wo yɛatoa ase so. Rich Love. Abusuafoɔ mepaakyɛw mema mo nyinaa akye. Ɛɛm Property Electronics yɛ deɛ yɛse w'apɔmuden yɛ hia asɛm. Na sɛnea Rich Love ɛkaeɛ no yɛrehyɛ yɛ mega promo no ase na yɛhwinhwane yɛ products no so nneɛma no yɛtontɔn yɛhwinhwan so paa a ɛbɛtumi aboa mo atɔ bi. Na yɛ deɛ ne sɛ to fa hɔ na bɛtɔ bi ma yɛn. Na yɛbɛma wo ho so ahan wo December ɛreba yi. Na da biara de yɛdi nkɔmmɔ fa yɛn apɔmuden ho. Na this month no yɛdi nkɔmmɔ afa healthy eating ho. Healthy eating kyerɛ sɛ wodi aduane ama no asiesie wo nipadua no na ama w'apɔmuden awie pɛyɛ. Na ɛyɛ very broad topic nti no yɛbɛfa no nkakra nkakra. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛɛm yɛn nipadua hia nnuanennuro. Na nnuanennuro no buroni bɛka no sɛ wodidi a nka ɛwɔ sɛ aduane no yɛ balanced diet. Ɛwɔ sɛ saa nnuanennuro no nyinaa ebi wom. Enti no yɛbɛfa fruits de adi kan. Sɛ sɛ wopɛ sɛ wodidi na wonya apɔmuden yie a, sɛ wodi nnuaba ka ho nso so ka healthy eating ho. Enti yɛbɛfa fruits na yɛde akyerɛkyerɛ nnuanennuro no mu a ɛyɛ vitamins and minerals. Yɛka vitamins and minerals a, ɛyɛ nnuanennuro a nipadua no hia ka ho. Na ɛno no buroni bɛka no sɛ potɔ kasa mu no yɛbɛka no sɛ micronutrients. Na kyerɛ sɛ nipadua no nhia no pii nanso dwumadi a ɛwɔ sɛ ɛdi no ɛbɛyɛ. Yɛfrɛ no small but mighty. Enti no yɛbɛfa watermelon de adi kan, yɛretu ɛno asi hɔ. Ɛno nkyerɛ sɛ watermelon no yɛ sene nnuaba no nyinaa na mmom ɛno na yɛatu asi hɔ a yɛredi ho nkɔmmɔ this month. Watermelon. Fruit biara yɛ, fruit no bi dwumadi sesɛ, ebi nso wɔ adekodeɛ pɔtee no nko ara kita. Enti mpɛn pii no yɛtu fo sɛ wodi fruit a ɛyɛ di varieties sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya nnuanennuro no nyinaa bi. Na ebio nso no yɛwɔ obiara ne nipadua o, ɛna sɛ obi wɔ hɔ a ɔdi adeɛ a ɛne ne ho mfa. Yɛwɔ food intolerance ɛna food allergy wɔ hɔ. Enti na ɛno yɛ a topic on its own. Deɛ mɛtumi aka ne sɛ ne tiawa mu sɛ wodi watermelon koraa na wo feel sɛ ɛne ho mfa a, mepakyɛw wobɛtumi atwe wo nsa afiri ho na akɔ the next fruit. Mpɛn pii no ɛyɛ a na bebree ka ne sɛ yɛhwɛ yɛ blood type so ne ade. Mepakyɛw ɛnte saa. Nneɛma a yɛhwɛ so no ɛno nka ho. Ɛna meka sɛ ɛberɛ no sua nti no mɛtumi aka sɛ sɛ wodi biribi na ɛne wo ho mfa a na woatwe wo nsa afiri ho. Watermelon yɛ aduaba a yɛde kɔ nipadua no mu a ɛboa yɛn apɔmuden. Ɛkontini vitamin, vitamins and minerals, ɛkontini antioxidants. Yɛka sɛ antioxidant a, na ɛkyerɛ sɛ yɛn nipadua no naturally no, after sɛ yɛadidi awie no a ɛmu abubu no, ɛɛm, buroni bɛka no sɛ after metabolism no, free radicals bi generate wɔ nipadua no mu. Saa free radicals no abusuafoɔ, ɛnyɛ mma yɛn nipadua. Enti ne nnuaba ne atosodeɛ kontini saa antioxidants no a ɛboa yi saa free radicals no firi hɔ. Nhwɛmu kyerɛ sɛ saa free radicals no sɛ ɛkyɛ wɔ nipadua no mu koraa no a, Ɛtumi speedi up aging anaasɛ ɛbɛtumi de chronic illness anaasɛ korankoro yadeɛ bi aba yɛn nipadua mu. Enti no sɛ wodidi a ɛtwa sɛ nnuaba ɛka ho. Na deɛ mesan aka atoa so ne sɛ, mepaakyɛw, wobɛtumi atu anamɔ akɔ apɔmuden asoɛe sɛ wowɔ underlying condition anaasɛ health condition bi a, kɔ. Yɛwɔ wɔn a yɛato wɔn nimdeɛ mu te sɛ me a mete ha yi ara ɛwɔ hɔ. Wokɔ a yɛne wo bɛkasa afa wo nnuanedie mu. Enti back to watermelon no, ɛdeɛn na watermelon yɛdi a ɛde ma yɛn? Watermelon containi vitamin A. Vitamin A dwumadie ne sɛ ɛboa ma yɛn ani yɛ adwuma yie. Broni bɛka no sɛ ɛprevente night blindness. Ɛduru anwummerɛ a, vitamin A no boa ma wohunu adeɛ yie. Ɛna bio nso no, nhwehwɛmu kyerɛ sɛ ɛboa ma yɛn skin no yɛ kama. Ɛsan boa ma yɛn immune system no, adeɛ a ɛboa ɛko nyarewa wɔ nipadua no mu no, ɛboa ma yɛn immune system no ɛko infections ma yɛn. Nhwehwɛmu nso kyerɛ sɛ ɛboa in growth and development, sɛ yɛnyini mu no, ɛsan boa yɛn. Wodi watermelon a, ɛcontaini adeɛ bi yɛfrɛ no citrulline. Citrulline no, mɛka no sɛ ɛyɛ amino acid a ɛkɔ nipadua no mu a ɛconvert into nitric oxide. Na deɛ ɛyɛ ne sɛ, ɛboa ma yɛn ntini no ɛmu biebie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mogya bɛdi afurusane. Enti in a way no, mɛka no sɛ ɛimprove stamina anaasɛ performance, anaasɛ ɛboa ma yɛ pressure no ɛba fam. Mede m'ano si no, ɛma yɛ hydration. Wobɛgye adi sɛ, sɛ wodi watermelon a, nsuo a ɛwɔ mu yɛ more than 92%. Na kyerɛ sɛ, wodi watermelon a, wonya nsuo kɔ nipadua no mu. Na kyerɛ sɛ, in a way no, ɛbɛ hydrate wo system no ama wo. Na hydration no, deɛn na ɛyɛ? Yɛhwɛ yɛn nipadua no a, yɛbɛka no sɛ adult body weight no, nhwɛmu kyerɛ sɛ, from bɛyɛ 55% to 75% no yɛ nsuo a ɛboa ma bodily functions anaasɛ dwumadi a ɛkɔ so wɔ nipadua no mu no ɛwie pɛyɛ. Ɛboa ma ɛtransport nutrients, nnuanennuro no, ɛde firi ha ɛkɔ honam akwaa foforɔ. Ɛsan boa lubricate joints. Enti no hydration no boa ma yɛ bodily functions no ɛwie pɛyɛ. Mede bɛsi a na nyampa next week no yɛatoa so. Na mede m'ano si no, mepɛ sɛ yɛkyerɛ nneɛma a Property Electronics yɛtontɔn wɔ yɛasoɛeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhu nneɛma a yɛtɔn. Wohwɛ screen no so a wobɛhu ɛɛm refrigerator, yɛfrɛ no side by side refrigerator. Pɛn pii bebree no aka no Bible. Ɛno no ɛfa yɛ refrigerator, ɛfa yɛ freezer. Ɛwɔ spaces a yɛbɛtumi akora wo nnuan nnuane ama wo. Yɛse yɛ fridges no ɛyɛ energy efficient, ɛma the safe temperature. Yɛdum light a, mepatwɔ mensuro, cause enwunu no bɛgyina mu a ɛmma w'aduane no ɛnsɛe. Sɛ yɛkɔ the next picture no nso so a, Ɛno nso so yɛ chest freezers. Chest freezers no bebree no aka no deep freezers. Yɛwɔ from hundred litres to thousand litres. Ɛna mɛka no yɛse property electronics yɛ nneɛma no ɛbɛma wo safe temperature ɛbɛkora wo nnuane a wo yam nhye wo. Yɛsan kɔ the next picture no nso a ɛno nso so so chest freezer no ara nso bio ɛno yɛ mu ahodoɔ. Yɛwɔ washing machine, yɛwɔ front loading washing machine wɔ hɔ ɛne yɛwɔ top loading. Deɛ wohu no yɛ top loading sɛ wode nneɛma no ɛrewura ɛsoro no. Mepa wo kyɛw yɛn nneɛma no ɛyɛ papa nti wobɛtumi aba yɛn asoɛeɛ na waba aba abɛtɔ bi. Yɛsan kɔ the next picture no nso a Ɛno yɛ display refrigerator. Sɛnea ɛno ne din kyerɛ no, ɛkyerɛ nneɛma a wotɔn sɛnea ɛbɛyɛ a obi begyina hɔ a ɔmmrɛ. Display refrigerator no no, wobetumi koraa su use wɔ hall na kyerɛ sɛ woawie. Ebio nso, yɛsan wɔ air conditioners from 1.5 horsepower to 3. 3.0 air conditioners Ɛne no ɔmo bɛ nneɛma ahodoɔ provide bebree. bebree kwa mepatwɔ aane Nti fa nti no numbers no to dwa ne yɛnkɔ. Ɛba yɛ ne pam yi o. Ae, bobɔ numbers no so ne yɛnkɔ. Eh, bɛ bɛsa de locations no ɛne numbers no ato dwa. Mepatwɔ yɛwɔ SD Karam building ɛyɛ That's Oyerepa right. FM akyi hɔnom a SD Karam building. Mepatwɔ hɔ yɛ Tony Sack Enterprise. Mepatwɔ hyɛ ne nso Tony Sack Enterprise. New Melcom opposite Pioneer build old building no. Yɛne ne hyɛ fence wall. Building no yɛ red ɛna black. Mesɔ yɛyɛ tiles na yɛde ayɛ building no. Wobɛhu property electronics sɛ ashowcase wɔ anim hɔ. Nanso shop ne ni anim hɔ mesrɛ wo. Wura building no inside because they say adum buildings no new ones no ɔmo ayeyɛ yɛn ni a eh, building eh, shops no wɔ inside. Mesrɛ wo wura building no inside. Ɛma obi anaadaa wo. So ɔnhyɛ property ataare a anaa property ahosuo bia ni ne ho a mesrɛ wo ni n'akyi na ɔbɛkɔ akɔma wo adefo wura hɔnom na ɛbra property yɛasoɛyɛ hɔnom na ɛbɛtɔ nneɛma papa Okay. a ɛfoɔ. Number no yɛ 0244 0244 11 11 92 92 36 36 anaa 0204 0204 29 29 24 24 24 24. Sunyani Cocobod roundabout ɛna yɛwɔ nti nkuro a atwa Sunyani ho nyinaa ahyia Kenya ase number one Kyerɛ Techiman Dua Nkwanta Berekum nkuro no nyinaa monkɔ Sunyani Cocobod roundabout OA travel and tour opposite hɔnom a Rex hɔ a ɛhɔ nso yɛ property electronics showroom kɛseɛ mepatwɔ wɔ nso pɛ Sunyani contact akɔ hɔnom a mepatwɔ nso frɛ 0273 0273 26 26 06 06 06 06 0273 0273 26 26 06 06 06 06. wopɛ nneɛma papa a ɛɛfo na ɛɛfɛ na ɛbɛkyɛ a ɛno ara ne property electronics yɛahyɛ yɛ sɛ Okay. tɔ papa prɛko Tɔ papa Na wo ho prɛko. ntɔ. Ɛno ara no no. Enjoy your day. Thank you. All right, Central, Western, Western North, Bono, Ahafo, Bono East. Regions nsia nyinaa momfrɛ. Central, Western, Western North, Bono, Ahafo, Bono East. Yɛn mmerɛ no atia nti pɛ sɛ mo ka bom na obi a obetumi afam biara nka asɛm no anaa yɛnkɔ yɛn anim. Central, Western, Western North, Bono, Ahafo, Bono East. Okay. Kawasem. Hello, good morning. Good morning, Uncle Man. Yes, sir. Why nie? Uncle Man, mepa asum ni mekasa firi Sani East. Kasa. Uncle Man, mefa kwanya so na makyea me amadamfo baako yɛfrɛ no Budebu, ɔyɛ adwuma wɔ non-formal education service. Uncle Man, mekɔ m'asɛm so no, n'ano Sunday ne Monday na mewɔ Kumase. Na mɛsrɛ sɛ ɛɛ mɛsrɛ Asante region ɛyɛ Chairman Wontumi sɛ Bawumia big boss no ɛndɔɔso, yɛbɛsrɛ. Ɔmoma big boss no ɛnyɛ dodoɔ. Paa na Asante region baabi a mefaeɛ no mefa sofo line saa akɔ aboakwa ɛkɔ nka hɔ nyinaa big boss no ɛndɔɔso mɛsrɛ paa sɛ ɔmomfɔ so na ɔmomfa bi ɛmmɛka ho ɛna afei nso yɛ maame no mu wɔ dwa so no mɛsrɛ ɔmo sɛ free SHS no ɛboa school nti ɛna ɛma ɛnɛ obi biara ti baabi a otumi te nti awofoɔ no ebi so a domfoɔ ma ɔmo nsɔre na ɔmo nkɔto aba no mfa ma Dr. Mahmood Bawumia sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma so bɛkɔ yie de ama Ghana meda ase Uncle Man. Yes, yeah, Darcy. Hello, good morning. Good morning, Ọmọ Why nie? Richard ni mekasa fiti si a Western region. Kawasem. Ɛɛ, mi ni ebi bɛtena hɔ na mi tie na ɔna mi kasa paa NPP ni mi na mi tie no. Na Ghana ha no yɛayɛ amanyɔsɛm no yɛde ntorɔ ne nneɛma yɛde bɛ ato hɔ ayi amanyɔsɛm ama tie mpo a ɛnyɛ dɛ. Wotie na obi ka asɛm koraa ɛnyɛ dɛ. Wotie sɛ nipa no deɛ ɔka bi wɔ ɛmfa ɛmfa kɔn mu. Yɛde ayɛ saa ama yɛ amanyɔsɛm no ɛne die ne ho ne obu ne ho. Nti deɛ obi ka asɛm no sɛ die nso deɛ ɔka yɛ ɔyɛ ntorɔ. Yɛmfa adwenemuteɛ ne ɔpɛpɛ nkasa nkyerɛ ɔman a yɛyɛ politics yɛmfa yɛ ɔdɔ nto aba ma obi a ɔpɛ sɛ ɔbɛdi ɔman anim. Yɛnya ntorɔsɛm na yɛ a yɛka no. Yɛnya ntorɔsɛm na yɛmfa nokorɛ nyɛ adwuma. Ebi na ɔsi ɛ ɛ US no nkɔ deɛ Trump wɔn mu na deɛ deɛ ɛde bɛba yɛbɛduru hɔ. Ndé mi tie paa mi kɛ tie mi kpɔ asɛm paa. Medase. Hello, good morning. Good morning, Ɔman. Why nie? Wàjọ fẹ́ mi kí ọ̀bẹ̀yìn. Owó ndé má mi dín yẹ dẹ. Ẹ̀ka tó fi dùn kọ́ ọ̀sẹ̀. Kawasem yɛnkɔ. Ɔman ɔman yẹn. Okay. Yɛwɔ nsɛm bɛyɛ sɛ nnan bi a ɛpɛ sɛ yɛbisa ɔmampanin Mahama. Yo. Wɔsɛ Akufo Addo ne Bawumia aban yɛ aban a ɛyɛ worst aban wɔ Ghana ha. Na yɛbisa Mahama sɛ tama na n'aban ayɛ no mmom na otwaa nursing training yɛn Peter Alawɛ no. Mama ɛka kyerɛ sɛ tama no na baayɛ no ana dumsɔ ɛwɔ hɔ. Nso Akufo Addo ɛbaayɛ dumsɔ ni hɔ. Nursing pain allowance ɔma afɛkse. Ɔse na ɔbaayɛ no ɔmfa 2 million mfa nkɔyɛ CSHS. Nti saa bere yi a aban a ɛnyɛ no watumi de bɛyɛ sɛ over 2 billion ayɛ CSHS. Tama no na baayɛ no ana ɔde sɛ wɔmfa employment na wɔmfa adwumayɛfoɔ ne yɛsi employment. Akufo Addo baayɛ aban a ɛyɛ west wafa employment. Enti saa nsɛm wei papa wei ka na nkurɔfoɔ bi sɛ ɛsupɔto no sɛ Akufo Addo amammuo nya a yɛmfa ntoto so. Ghanafoɔ yɛsan kɔkɔfa a yɛbɛsua o ɔmampanin Kufuor amammuo a ɔde gyaeɛ na ɛma wɔn toa so a yɛne yɛn mu deɛ siiɛ. Yɛda ase. Yɛnkɔ next person. Hello, good morning. Hello. Mebakyɛ ma wo TV volume ne nkɔ fam ma me wae. TV volume no dum no koraa. Hello. Hello, hwan nie? Ɛfɛ mi Azikoro Ɔboase. Ɔboase yɛ yɛ Kumase Boase. Yo. Yo, yɛbɛba wo nkyɛn. Yɛwɔ Greater Asa Central Western Western North Bono Ahafo Bono East. Hello, good morning. Good morning, Mekasa firi Kɔnɔngo, mede praise. Kɔnɔngo yɛ Asante mantam, yɛni hɔ, yɛbɛba hɔ. Hello. Hello, good morning. Good morning. Pacho hwan nie? Pacho, ɛfɛ ne Kofi, mekasa firi Western. Kofi, ka w'asɛm yɛnkɔ. Pacho, mekɔ training college bi wɔ Akyemɔda. Aha. Na mepɛ sɛ mebisa sɛ, adɛn nti na sukuufoɔ no ɛtumi tɔ bus ma no yie? Mo school no nea ɛgyegye mo sika atɔ bus? Ae, yɛgyegye yɛ sika sɛ yɛyɛ training college foɔ no, yɛtɔ bus. Adi asɛm. Yɛn na yɛtua sika no atɔ bus no. Ɛyɛ aban na ɛwɔ so provide bus ma mo, na school deɛ ɛyɛ dɛ mo kɔtɔ bus. Ɛɛ ɔfa, mese ɛwɔ yɛn ayi mu sɛ yɛntua sika 300 cedis obiara, sukuuni biara. Waa hwɛ. Ah bus no wɔn de ɛyɛ ɛyɛ anniversary bus anaasɛ deɛ bus. Dabi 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 wɔn sɛ sukuu ni hia bus na yɛyɛ sukuufoɔ na yɛntɔ bus. Na sukuu hia bus a sukuufoɔ na ɛtɔ. Ɔfa mi ni mu mpo. Ah. Ayi asɔre sukuu asɔre wɔ akyem ɔdam. Oh mɛ nyɛ tɛ saa nyɛ saa nyɛ no korɛ. School bus deɛ ɛyɛ government de provide school bus. Hey, mo nso mo de bi bo. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepa kyɛw hwan nie? Akwasi mekasa fi Prisia. Prisia. Akwasi ka asɛm. Bono Ahafo Bono East fo ɔmo ka ho, Central Western Western North. Yɛka sɛ aban a aban a ɔtumi gye $58 million ɛbɔ ahona ato akra. Aban a ɔtumi fa $12 million kɔ epu a egu dam na hwee nni hɔ. 17 years sɛ yɛde yɛ workstations covid time ahwɛ nkosi catapult fish aba wei deɛ ha sɛ yɛbɛto aba ama ho a ɛsɛ ɔmo ara. All right. Ɔno nso deɛ no no. Hello, good morning. Hello, good morning, Ofa. Why nie? Pacho, me din de Gad, so free Western Region, Takon Swahili. Ka w'asɛm. Pacho, na na mehwɛ mo program no, anɔpa no, eh, NDC ne NPP. Aha. Ɛm sɛ question a wɔde to hɔ no, asɛ mo mmienu nyinaa no, obi ansa, especially NDC no deɛ, wansa. Nti me mente aseɛ, nti ɛyɛ bɛto aba koraa no, dɛn na yɛgyina so paa na yɛnto aba Oh. ɛmfa ma party A anasɛ party B? Ɛno na sisi a mepɛ sɛ meyɛ ara na na mo deɛ mo nyae ma me. Ɛɛ ɛyɛ a na mempɛ sɛ me ne wɔn bɛnya da banta na radio no so ayɛ yie, but efi sɛ so wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn mɛma yɛn hunu, because me nua tie mi o, dollar yɛsi dollar wɔ 17 meboa. Kyerɛ yɛ adeɛ a wobɛtumi ayɛ ama dollar no. Bawumia wobaa so bɛteɛ. Ɛɛ John Mahama wobɛte so. Ɛmabunu ne adwuma yɛ. Ɛdeɛ nhyehyɛeɛ na woyɛ. Is it very feasible and very possible? Ɛyɛ very plausible sɛ Ghanafoɔ mmabunu tumi ka sɛ wo nhyehyɛeɛ a wode ato akwan mu yi, sɛ yɛto aba ma wo a, ɛdi mu sɛ mɛnya adwuma ayɛ. Kyerɛ mu a na afei obiara ɛka na wei brɛ so wanyɛ sei na wei brɛ so wanyɛ sei. Asɛ They don't have solutions to the problems that we are going through. Ɛna abɛyɛ back and forth nko ara. Ɛfiri nnɛ ɛkyena kɔ saa deɛ na ebi nsi wɔ ha. Mibusa wo kosa na wontumi nyia no, I will move to the next person. Because Ghana ni bɛn na enim sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ. Ghana ni bɛn na enim sɛ bi a ohia hospital. Kyerɛ no deɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛyi no afiri n'ahokyerɛ mu a. Na wo sɛ ɛka ahokyerɛ no akyerɛ no. Na ɔno deɛ onim sɛ ne ho kyerɛ no. Oh, hello, good morning. Hello, good morning, Amahe. Pakyɛ hwan nie? Evans na mekasa firi Nsuatrɛ. Ka w'asɛm me nua. Ame mbɔ m'aba so paa. Ɔman he. Yes sir. Mese Berekum to Sunyani highway, Berekum to Nsuatrɛ highway. Yɛ kwan no deɛ, yɛbɛtumi aka sɛ yɛ kwan no deɛ ɛnyɛ but nka ɛyɛ ara ne saa. Na ade baako a ɛha adwene yɛ potholes. Ei! Potholes. Na potholes no nso no, baabi a ɛdeda no. Ɛno nso na ɛde accident no ba no o. Ɛdeda bridge so. Nti bridge no mu na potholes no yɛ dɛn? Ɛdeda mu. Na bridge no hɔ ara nso na nsuo nso san wɔ. Nti every day, week bi accident. Accident no nso ɛsi so ɛnyɛ sɛ bi a ɛɛ emergency accident o anaasɛ yɛde ngu baabi a yɛtwa wo na instant death na wawu. Just over the weekend yi, nipa bɛyɛ seven ɛna ɛwuiɛ. Last 3 weeks ɛno nso saa, ɛno deɛ mmea mu ne kɔpie so mekɔhwɛ bi, ɛno nso saa, ɛ Ford Transit no bi, ɛno nso nipa bebree nsi na ade. Brekum to he fa? Nti mepɛ sɛ mebisa sɛ Hello. Bono Ahafo, yes, ɔman. Brekum to he? Brekum to Sunyani. Ɛkwan no. Highway, but baabi a potholes ankasa ɛwɔ yɛ bridge Brekum no to so. Nsuatrɛ. Nsuatrɛ paa na potholes no wɔ. Yeah, wokɔ fi Brekum ɛkɔ Nsuatrɛ. Ɛna potholes ankasa wɔ. All right, yɛwura asɛnso Ɛti always Boakye. biara accident, pɛ sɛ bisa highway authorities ni sɛ ɔmo saa potholes no ɔmo pere kakra ma yɛ kɔnyɛ kwan na ɔmo yɛ koraa, like they do something to it sɛ na ɛbɛyɛ a accident because obi yɛ kɔ apɛ sɛ ɔsoa ɛdi anasɛ ɔdɔ. Thank you very much. Okay. Greater Accra, Eastern Volta Oti. Ma yɛntie mo nso. Greater Accra, Eastern Region, Volta Region, Oti. Mo nso mommra ahoma no so. Altar of Grace Roofing, ɛyɛ alu zinc roofing, aluminium circular, roofing nails ahodoɔ, IBR long span. Afei, wopɛ sɛ woyɛ ntotoeɛ fa sɛnea wobɛbɔ wo dan so, wopɛ sɛ yɛma estimate, wopɛ Chinese doors atɔ, ɛne nails ahodoɔ, nnadewa ahodoɔ nyinaa, ɛyɛ Sɔkɔban, yɛne Frimzi Complex ɛdi nhwɛanimu. Wo dea ne sɛ wobɛfrɛ 0598 255 187, 0598 255 187, 0202 445 923. Kumasi Sɔkɔban off Ahodwo Frimzi Frimvi ɛyɛ complex. Wo deɛ bra, biribiara a wopɛ biara. Apostolic visit no ɛba so on the 14th of November. Apostle Francis Amoako Atta ɛbɛ Kumasi under the office of Kofi Oppong Ministries, Prophet Roland Kofi Oppong. Na ɛba so wɔ Prempeh Assembly Hall. 12 ɔbɛtena ase ne nnipa atwetwe nkɔmmɔ na ɛbɔ no onum adwumadie no ahyehyɛ so. Wonte biribi ase afrɛ 0242 259178. Na sukuufoɔ no yɛabie na ɔba no wɔbrɛ asɛ yɛfa no ha onya ka ho fa no kɔ ɛyɛ St Andrews SHS. SHS 1, 2 and 3 BEC graduates no ne BEC results ne nyinaa no wobɛtumi apply for SHS 1 boarding hostel facilities wɔ hɔ. Sɛ woba St Andrews a kwalaa no twa papapapapa. Frɛ 0244 69 69 11, 0244 69 69 11. Ɛyɛ short course o. Global ICM ɛna ɛde professional ADDA Professional 4 weeks UK online program na ɛyɛ online no, ɛyɛ face to face with executive certificate to your qualification for employment. Ɔmo adeɛ ɔmo yɛ no sɛ yɛmɛma wa yɛ face to face na kyerɛ sɛ online teacher ni ne bɛtena ase na ɔne wo twetwe nkɔmɔ na ɔkyerɛ wadeɛ na ɔboa wo na watumi yɛyɛ human resource management, logistics and supply chain management, occupational health and safety, project management, security and risk management, business law, public administration ɛna first aid. Wo a wanya degree, watwa wo HND, woyɛ diploma holder ɛna adwumayɛni a wayɛ adwuma kyɛ kakra. Na airport roundabout Sepɛ kwan no so, ɛhɔnom na ɛwɔ. Na mmom wobɛtumi afrɛ 0209 661 720, 0209 661 720. WhatsApp yɛn wɔ 0244 764 797. Wopɛ sɛ woyɛ online UK courses yi bi a, frɛ number yi, ɛyɛ Global ICM, 0244 764 797 and 0209 661 720. Bread of Heaven International Ministries ɛna from the 25th to 30th November ɛyɛ dwuma kɛseɛ ɛna ɛba so ɛwɔ Sapphire Gardens a anwummerɛ biara no Nyame akuku dam bi de sɛ Apostle Francis Agyinasare, Bishop Raymond Akwa, Archbishop Charles Agyinasare, Bishop John Benjamin Oduro, Rev. Robert Doctor Ampia Kofi, Apostle Doctor Emmanuel Kwabena Donkor, wɔn mu nyinaa ɛba ne Nyame a, a Nyame mma abɛhyiam, Antwi Bright, Piesi Esther, Kofi Pipra mu nyinaa ɛbɛto nnwom. Ɛyɛ Sapphire Gardens hyɛ no nso. Anwummerɛ biara nonsia na 30th no anadwo no ɛyɛ consecration and ordination service. Ti fa ho gyim. Osis, ae, wa ovary, wo ovaries no ɛntumi nfɔm yie. Ae, wɔba wokɔ hospital yɛsɛ wanya ovarian cyst. Wokɔ yɛsɛ wobu wo nsa a, ɛɛ, ɛmma yie. Wonya ɛyɛ cramps ahodoɔ, period no cramps aha afei wowɔ pa sɛ hormonal imbalance bi nti no nyinsɛn no bɛtom koraa ntumi nyina yie ka ho na kɔgye opsis na ɛyɛ Medpoint Pharmacy Limited ɛne ɛde opsis aba yɛne ara so wɔ Medmal tablet ɛne Medmal suspension ɛma mmɔfra hyɛ no nso frɛ 0596 607 858 0596 607 858 Dimpa Natural Health ane o 0246 744 744 na wafrɛ Dimpa Dimpa Natural Health 0246 744 744 ɛna 0245 11 84 34 Ulcer no atena wo so akyɛ mfie bebree no wode duru Dimpa ɛwɔ second floor Wallace Towers a wobɛgya ne hɔ akɔ wobɛda wo honam yɛ wo basabasa w'akyiri tumi yɛ wo ya w'ani so biriw ɛhɔ a ɛyɛ wo sɛ wodidi a ɛnyam yie woda a wona ne nyinaa no ɛyɛ Dimpa Natural Health a Dwabe Rural Bank yɛnya mfie 40 yɛyɛ savings account current account daakye nti account yɛ interest rate nom ne adeɛ fixed deposit ne nyinaa yɛ kama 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 money transfers yɛ bi microfinance mo ka mo ho abom ne ama mo adwuma ne aboa mo dwetire ama mo de ayɛ adwuma no nyinaa frɛ yɛ 0271 409 340 0271 409 340 ɛdwo so bɔ nwini aboa so dwaben pankorɔ no ɔnye Roman Hill Magazine New Road Sipɛtimpom Fumɛsa ne Adehyeman ɛhɔ nyinaa wobɛyɛ dɛ wobɛhu yɛn Bayport nie yɛ deɛ yɛne adwumayɛfoɔ na ɛbɔ o eti fixed deposit no 91 182 and 365 days investment no fa bra na bosome no ɛso anaa mmerɛ no so sɛ wogye wo sika a yɛka ne interest no nyinaa bom anigyesɛm no sɛ woayɛ investment 3 months akɔdu 2 months asa ahokyerɛ aba wohia sika no bi yɛne wobɛyɛ nhyehyɛeɛ 91 days yɛne wobɛyɛ nhyehyɛeɛ 365 yɛne wobɛyɛ nhyehyɛeɛ ne nyinaa fa bɛda Bayport 0244 36 3977 0244 36 3977 na biribia ɛrekɔ so sciatica yee meto ase atwetwe me ɔman mɛyɛ ne dɛn ka ho kɔ 21st clinic yee mehu deɛ menyɛ mehu o metɔ hɔ nom ayɛ sɛ stroke yi akye me asɛ me nsa popo me nan dabi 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 from the pains from the waist under buttock through to the foot ɛyɛ sciatica define ama wo sɛ woto ase twetwe ho akɔpem wo nantiri ntiri na ɛsa hɔ keka wo spine no ɛdi wo nya a frɛ 0540311311 Spanish 3 power combined let your powers combine Captain Planet yɛsusa no wate aseɛ na sɛ wonya Spanish ginkgo capsules ɛno ɛma bɛrima ɔba o ɛyɛ anti-aging da bia na ɔkala fɛfɛfɛfɛ afei ma wadwene mu da hɔ obi wa de number ma no bobɔ 0241 wobɔ wie a wodan ne patwɔ saa bobɔ bio na adwene no nsisi so yie afei mogya di afusane ɛwɔ wo nipaduam titiri w'adwene mu nti stroke paa deɛ wonya bi da ɛna afei woda a wonna wobɛtɔ hɔ a wobɛda Spanish Ginkgo capsules. Afei garlic mixture ne capsules no, obi wɔ ɔtena ase kakra na n'ase ataatae. Obi wɔ hɔnom a wɔ hɔnom a na ne honam yɛ no bohobo no ayɛ mmerɛ. Afei cholesterol ahyɛ nipadua no mu ma da ko wobɛtwa ahwe awuo. Afei blood pressure ɛbɛma no aba fam. Da biara ne wanya kata, wanya cold, halitosis, w'anum nka ɛnyɛ. Afei wodware wia na honam. Frɛ 0266 1141 11, 0266 1141 11. Na Spanish 3 power deɛ, deɛ mɛkamfo ama wo ne sɛ wonya Spanish Ginkgo capsules na wonya Spanish garlic mixture ɛne capsules a, wobɛtumi sɛ wapɔmuden bɛsi pi. PFA, Colinac, Dani, Fredimens, Misty, Habme, KNG, Nisi, Baseline Pharmacy, Apidan, Obuasi, Smart Eba. Wo deɛ ne sɛ herbal na pharmacy shop biara no, kɔ hɔ. Wo sene a wotwitwiri no, kae hunu sɛ ɛwɔ sɛ wonya Ashford toothbrush anaa Afrifresh herbal toothpaste. Wɔn mu bɛda hɔ kama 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 kama. Na wawa di adanseɛ sɛ wayɛ dɛ woatwitwiri wo si yie. Wotwitwiri wo si yie na ɛtɔ so na wo tɛtɛrɛma so no nyinaa ɛyɛ clear na wodidi a wotumi sɛ wote bi di ɛyɛ yie. Ɛno na mekamfo Afrifresh herbal toothpaste and Ashford toothbrushes a Fibo Ventures de abɛdwa so. Yɛwɔ Pɔsɛgo Lane, open do so pɔ tu afrɛ 0535 452263, 053 5 452 263. 3A Herbal Center ani o, ɛyɛ co capsule, 3A co capsule. Koko na adodo koro wɔn a ɛboa ɛhaw no, wonya 3A co capsule so awo na awosene no. Colinac, Dani ne Misty, ɛhɔ nyinaa wobɛnya bi. Afei Time herbal mixture nso, sɛ wodidi a wɔnte dɛ, ɛno mfiri hɔnom a malaria asa anɔpa ho kamakama, anwummerɛ no a ho ayɛ bo dabidabi. Time herbal mixture, Time. Yasa de HH mixture, ɛno ɛyɛ nkɔmmoa ho adwuma, ɛma immune system yɛ den. Yɛde ne capsules so aba. Frɛ 0244417669 ne yɛkɔ yɛn anim. Kangen Energetic drinking water, yɛnom supo o, nsuo bɛn a Kangen ɛna mekamfo ama wo no, ɛyɛ so refreshing a and it offers you numerous benefits a sɛ woyɛ obi a wɔ diabetes, ɛbɛ regularize wo, ɛsiane sɛ ɛyɛ alkaline water, 8.5 pH, nti acid bi a ɛwɔ nipadua mu no ɛbɛ neutralize. Obi wɔ didi a ne bo tumi hyehye ne saa, ɛnwonya saa adeɛ no bi da. Bɔ mmɔden a mmerɛ yɛ nsuo sɛ sɛ yi, this is the moment for your Kangen Energetic water. It neutralize acidity. Ɛsaa so wɔ calcium, ɛyɛ magnesium, potassium and iron, so those minerals no ɛbɔ nipadua no ho ban. Ah, na bɛrima a ɔno ne bɛrima mfie bebree ɔso yɛ ɔbɔ ani ana awae no, ɛnɛ ogyina so yere nkyɛn yi a wɔbɔ adwuma. Frɛ 0241 44 9191. Ɛyɛ Kangen Energetic drinking water, 0241 449191 and 0507 379474. Okay, Nkran, Easton, Volta, Oti, momfrɛ ne yɛnkɔ. Hello, good morning. Hello. Good morning, Uncle Man. Yes sir, maame nti anɔpɛ yi. Uncle Man, mi din ne Lord, mi do abɛpie Nkɔkɔ. Lord kasa. Uncle Man, maame nfa nkyia ma mi wɔ Asante Sasɛm so Boakye. Sɛ na ɔtwe na ntumi amma Kumase, nanso menim sɛ ne community clinic na wɔreyɛ na ɛkɔ so. Uncle Man, yɛ deɛ yɛsrɛ, egu so ɛsrɛ Ghana man sɛ Nyame adom a 7 December, wɔnom kɔto aba a ɔmo nka yɛwura Dr. Mahmood Bawumia. Ne nnwuma pa ne n'akoma a wɔwɔ de ma ɔman no. Yɛsrɛ sɛ Ghanafoɔ nhyɛ no animuonyam. Nyame adom a come December 7th. Uncle Man, ne Nyame nyɛ adwuma. Nyame nka ho. Hello, good morning. Good morning. Yes sir. Me din de Zilevo. Me din de Zila, mekasa firi Volta Region. Maame nkyɛn omi ni aka wasɛm. Ɛdi kan mekyia wo ne otiefoɔ no nyinaa. Mekyia Dr. Mahmudu Bawumia ɛwɔ Asantema mu. Yɛgye ne so. Waba abɛhyɛke Volta Region ama yɛ. Ama Volta Region ɛwɔ so gidigidi ama amanfoɔ ɛɛte so wɔ hɔ. Yɛda no ase. Yɛpɛ sɛ yɛ abatoɔ a yɛbɛtu 2024 wɔ no, yɛto ɛda NPP ase ɛne n'adwuma pa a wɔyɛ de ama ɔman no. Free SHS, free senior high school a wɔde ama Ghanafoɔ a yɛma ɛkɔ school a yɛnkasa so yɛn nuanom ɛkɔ wie wie. Kufuor by wɔde JSS free de bae ama yɛatumi akɔ bi awie ama yɛanya mfaso pa wɔ mu a, a secondary school no nkwadaa no nso rekɔ anya mfaso pa wɔ mu no, ɛyɛ sɛ yɛma Mahama ba ɛyi Bawumia toa so ama yɛ ama ɔde nneɛma pa ba ama yɛ wɔ Volta region. Bye bye. Thank you. Hello, good morning. Ɔfa. Yes, sir. Me abɛma baako pɛ. Yeah, you. Ɔfis kabiri lɔbi ti mu kiti krakye. Ae ɛyɛ nhyira no pɛɛ. Me nso ate wia ɔfa ɔba Sompa life and colored. Ɔfa sɛnea me nua bɛka yɛ yi this time round vote ɔfa this time round yɛsɔ nsoasoa nsa ne ɛho deɛ mu odo ɔfa NDC foɔ asisi vote nsa kyɛ NDC foɔ adada yɛn vote nsa kyɛ ɛne oti region so wɔn adada yɛn kyɛ. Ɔfa ɔba Oti region sisi yɛ yɛ NPP yɛ ni one single seat ɛwɔ Oti region. Ɛyɛ Volta region ɛna Amewu Adaroma wɔ one seat. Ɔfa ɛnso NDC yɛato a yɛkɔ so ato aba ma NDC for the past 27 years. Ɔfa but woba Volta region NDC foɔ fɛ sɛ ɔmo stronghold a ɔfa wobɛsu. NDC ni one single achievement ɛwɔ Volta region. Ɔfa ɛnɛ Akufo Addo ba woyɛ mpontodwuma a NPP ayɛ wɔ Oti region ne Volta region this time round ɔfa yɛbɛ show yɛ appreciation ama NPP ato aba no sɛ boom de ama Doctor Alhaji Bamudu Bawumia. Ɔfa mɛtumi aka no plain nyɛ plain fa this time round Oti region NPP yɛ winni more than five seat Volta region yɛ winni more than five seat. Yoo mate. Hello good morning. Good morning ɔman hene. Pakyɛ hwan nie? Ah me pakyɛ yɛ frɛ me Akwasi me kasa firi Dansoman. Akwasi ka w'asɛm. Me pakyɛ me deɛ kakra a mɛka ne sɛ ɛɛ Ghana ha ɛma mente aseɛ Obi wɔ hɔ a ɔbɛtena radio so a na watwa ntorɔ saa. Memfa nursing training allowances nyɛ adwuma nka ho asɛm. John Mahama baeɛ no, wanka sɛ ebia wɔretwam kwa. Na ɔwɔ nhyehyɛeɛ bata ho a na ɔpɛ sɛ ɔyɛ nti na ɔfirii hɔ. Ghanafoɔ na moante no ase na moanto aba ama no. Ma memfa free education nso nka ho asɛm kakra. John Mahama mmɛgyina baabiara nkaa sɛ free education nyɛ adwuma. Ɔno n'idea ɛne adwene a na ɔde yɛ free education no ɛyɛ different but asɛ NPP foɔ kasa te sɛ deɛ ebia deɛ ɔmo ama sɛ free education ɛnyɛ wo ne no yɛ adwene a ɛnka asɛm a ɛnkyerɛ wo nua ɛwɔ bere yɛ nim ɔno no idea ɛne ne nhyehyɛe a ɔde ba no ɛna ɔse sei na nka ɔbɛyɛ no mo ante no ase mepakyɛ yɛnkɔ dumsɔ dumsɔ deɛ ɔmo ama afisi dumsɔ ansa na ɔrefiri ɔman no so. Nti mma wɔn ntwa ntorɔ sɛ ɛna wɔn na ɛyɛ dumsɔ, wɔn na ɛyɛ dumsɔ. Me last ayi, mekɔ na obi aba. Asɛm a mede gya Ghanafoɔ ne sɛ, from Kwame Nkrumah pɛn so bɛsi saa mmerɛ yi, almost 65 years, hwɛ mpuntu nnwuma a akɔ so wɔ Ghana, university, akwan, ɛdeɛn deɛn nyinaa, na Ghana de ka 120 billion, but obi de 8 years pɛ de ɔman no akɔ sei a, na sɛ mo se tenten ara a ɔrebu ɔman no yie a, Ghanafoɔ, wo deɛ monto aba ma wɔn na wɔn nsa ntoa so. Okay, hello, good morning. Hello. Yes, sir. Yes, dear. Why dear? Hello. Me me firi Buru East na me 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 firi Boko. Me firi Buru East na me firi Boko. Ahɔ deɛ yɛntumi nkɔ yɛ kurom. Ɛno na ɛha yɛ. Yo. Sɛ yɛntumi nkɔ hɔ. Deɛ mobɛyɛ afa ho ma yɛ biara. Mate. Okay, eh, mmerɛ no atia me paa nti ma memfa eh, baako mmienu bi mfa de aka ma Asante region. Just one more and then we come to Ashanti. Hello, good morning. Hello, good morning. Okay, Ashanti region now you can call. Pacho ma mentie o. Ah, me kasa fi kɔwa bi ti. Aha, kasa. Na adeɛ baako wɔ ne sɛ aban yi bɔ mmɔden paa na ɛyɛ tikyafoɔ na yɛmmɔ kakra di awia bɔ mu. Ɛyɛ wɔn a yɛposti wɔn fii study leave 2023 coming yɛmfa yɛn to school afe nie. Nana Addo ne Bawumia yɛ bi nanso ɛkɔm de yɛn nti no wɔn mpɛ ho adwuma nyɛ ma yɛn. Mate, meda ase. Yɛbra Asante Mantam. Hello, good morning. Good morning. Hwan nie? Ɔfa. Ɔman nie ae wo fa se na ɛdii dɛ. Nana yɛnkɔ yɛ mmerɛ no atia yɛ paa nti yɛ mmɔ so wai. Medase bebree. Maame ntie o. Medeɛ deɛ mesrɛ Ghana foɔ ne sɛ eh, Doctor Mamadou Bawumia ɔda number one. Nyankopɔn yɛ adom ne yɛkɔto ɔba a, ne Ghana foɔ nhyɛ no nso. Na wɔse ɔwɔ nsɛm bi de ma Ghanafoɔ. Wɔse Ɔmanpanin Akuffo Addo deɛ wabɛwie ne deɛ, nanso nsɛm wei na ɔde brɛ Ghanafoɔ sɛ Ghanafoɔ bɛnya ne mu gyedie. Deɛ ɛdi kan, wɔse Ghana First Policy, sɛ ɔbɛboa ma Ghana yɛ dwadie ne nneɛma a yɛyɛ no Ghana ha no, yɛbɛ export bi ama no akɔ amanɔne na yɛagye Ghana, Ghana agye ato mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtɔ Ghana deɛ no na yɛanya sika ama no aba yɛ bɔtɔ mu. Dɔkta Mahamadou Bawumia se ɔbɛboa ma ɔno nso ɔbɛboa ama ɛyɛ small medium enterprise no, ɛyɛ SMEs no, nnwuma nantamu ne nkumankuma no, ɔbɛboa de sika bɛwura mu ama Ghanafoɔ anya bi ayɛ na wɔanya sika so ato wɔn bɔtɔ mu. Wɔse ɔbɛboa ma ɔbɛbue 1 million jobs in digital skills. Wohwɛ Ghana a, ɛhɛn, wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so a, ebi yɛ delivery. Ɛnɛ wotɔ store koraa no a, wopa a wonkɔ kurom nkɔtɔ adeɛ. Wotumi nya app delivery tracker no, wotumi tracke na nneɛma a wopɛ no. Thank you, Bobby Nkabi. Hello, good morning. Morning. Pacho hwan nie? Sɛnɛ Owusu. Owusu ma ne so na yɛ yɛ ɛbɔ ne ntɛm kakra ma. Ofi Ɔboase. Aha, ka w'asɛm, Owusu. Mpacho NPP ni na ɔba hɔ anɔpa yi no. Ɔtɔ airtime anaasɛ station na frɛ no? Mepakyɛw, ka w'asɛm. Yɛwɔ ha nom, obiara pɛ so ɔba bɛka n'asɛm a, yɛma no kwan. NDC fo wɔ kurom ha. Anɔpa yi ɔmo ba ha, yɛbɛma ɔmo akasa. Nipa ne ka asɛm afa obi ho. Sɛ yɛ no kuro, sɛ yɛ no kuro. Yɛtufo ɔde maa ho a ɔka saa asɛm no fa mama sɛ ɔkɔfa ayɛ ɔpɛ sika kɔ ayi night club kɔ nom nsa ne nyinaa wɔntena ma proof biara na Hello, ɔtɔn no ɔka mepakyɛw, tie me. He quoted a book and a page. Ɛna ɔde book no kyerɛ wo na wogye tom. Have you read My First Coup d'Etat? Have you read it before? Na mpa yɛ sɛ sɛ nka obi Mebisa wɔ hɔ asɛm ebi a meme wakan deɛ da. Hello. Have you read that book before? Ɛna wo nso wakan daa mu hu sɛ I ɔka never no sɛ kan ɔna book sɛ no. no. I have read a book. Ah, okay, thank you. Please. Mo ba mo bɛ keka nsɛm a wofi sɛ nti wɔba bɛtena My First Coup d'Etat. Every statement he made, it is in the book. Please. Hello, good morning. Good morning, Uncle. Pacho, maame ntie o. Pacho, wọ́n fẹ́ mi láti jù. Ka asɛm, maame ntie o. Wọ́n fẹ́ mi kan jẹ́ ẹ̀yin mu kapra ẹ̀mí ìtajà ọ̀nà. Na yẹ kwan no, yẹn ka Ghana ho, ntumi wɔn nka nkyerɛ ɛkwan no firi sɛsɛ na no kɔfa kɔsi papa papa hɔ nom no ɛnyina ɛkɔ ɔkɔ ɛkɔsi. Mebakyɛ, wasɛm a woka no asɛ woka hyɛ wo mu, mente ne yie. Wo se Akwasi Pɔn hemfa? Ɛkwan no wokyerɛ kwan, but yɛnte wo kasa yie. Wo se Kwapra ɛne hemfa? Ɛyi ɛ bi Pankrono, Pankrono asɔɔdan no wɔ no mu a. Pankrono asɔɔdan ho. Asɔɔdan baabi a mɛsɛnti wɔ no ɛkɔ na akɔfa ɛyi ɛ ɛ fɛnsɛ ɛsɛnti inside kwan. Okay. Ɛbi akɔsi pɔn papa fie ni wɔ no saa no ɛho. Ɛti wɔ hɔ nyinaa baabi ɛna wɔn ayɛ. Wɔn yɛ no wɔn abɛdu wɔn abɛyɛ gutter ɛ ɛ aso hɔ nom last 4 years wɔn bɛyɛ gutter nti hɔ nom wɔn nkɔ fie koraa no a kaa no koraa ntumi nkɔ fie. NPP deɛ, gutter deɛ tumi wɔ mo nim gutter yɛ. Hello, good morning. Hello, morning. Yes sir, pakyɛ, hwan nie? Mɛkasa firi Mɛkwae. Ka w'asɛm anɔpa yi. Mepakyɛ, yɛtie wo. Ooh. Let's pick your last one. Hello, good morning. Hello. Mepakyɛ, hwan nie? Abanpaso ɛ Sami nie, mekasa firi Abrade, Mapɔnten Abrade. Sama, ka w'asɛm, yɛnkɔ. Abanpaso, m'asɛm paa ne sɛ woba Abrade ɛnsɛ deɛ wabere deɛ ɛnsɛ yɛnka ho afigya kɔ abere ɛnsɛ yɛnka ho. Wobɛhwɛ kwan paa yɛfa so kɔ Abrade kuro mu a ɔman ɛsɛ w'ani ne nsɛ wo kakyerɛ. Afigya kɔ abere yɛ mmienu deɛ, ɛhia south anaasɛ wɔ MP ne hwan a? Deɛ MP ne Owura Ku. Owura Ku. Eti Abrade kwan no. Abrade kwan asɛe koraa. Asɛe, okay. Honorable Owura Ku, abradefoɔ ɛɛto wo nkra. Anano Dr. Mahmood Bawumia baa hɔ. Nti abradefoɔ se wɔn kwan no, wasiesie akwan no bi, nanso abrade kwan no deɛ, wɔn nhunu amane. Nti wɔn rehwɛ w'anim. Mepamkyɛw, this platform that we have here, NDC foɔ ba na panin bi wɔ kurom so ɔpɛ sɛ ɔbɛsra yɛ a, yɛn yɛn ti obi mfiri mu. If the person calls sɛ ɔpɛ so ɔba a, mo wa Elvis afiri yɛ ankra nom ne mpanimfoɔ ɔmbɛ kurom, ɔmpɛ sɛ ɔmo ba ha no, we allow them. Obi oni ɔbɛfiri Nkran aba, ɔyɛ panin ɛwɔ party mu, ɔpɛ sɛ ɔbɛsra yɛ, ɛbɛka sɛ yɛma ne ma. Ɛna aberanteɛ no nsɛm a ɔka no, ɔkɔtu book no na wakɔtu. If you don't have it and you don't know na wonim a, you find out. Ɛbɛtena bɛyɛ te sɛ deɛ asɛ bɛyɛ na makɔfa obi abɛtena sɛ ɔmɛka nsɛm bi. My First Coup d'Etat book no yɛ kan koraa wo koraa. Do you know ɔmampanin John Mahama koraa ɔlɛnkyi book and My First Coup d'Etat? Don't sit in your house and be churning ignorance when you don't know, please. Mesrɛ mo paa. I am not here for any party. I am not here for any party. Thank you very much. Happiest birthday to Bawa Bedu of Sompa News Department. Bawa, happy birthday to you. Enjoy your day to your max, and we thank God for your life, for the good work you're doing. Rosemary Osei of Old Tafo Municipal Assembly, HR Department, Madam Lauricia, so ma otiri abusuafoɔ, mede mu si na fancy ɛne abadwafoɔ no abɛtena ase de agodie nsɛm no nyinaa. Ɛnɛ mobɛte ɛyɛ Jeffrey Asare Apostle, Atapoku Bishop, saa nso so ɛna Akɔmea ɛne Mickey, wɔn mu nyinaa bɛtena ase. Ricardo mu nyinaa ka ho na wɔn de dwumadi a